na ka se mema ni kurom mema wo kurom ha mema kasa wo kurom ha kansampian ne kampian ene ejana sose bibi no abono so pa wosima edu emienu bronya bosomi a etoso edu ba kono ene dikan 1st November 2022 baba no ne asimu aye kro no ye eduru hanoa sa November yi edi asembe bo November wey edi asembe bo hey na kufuru bufu mpa bema so ya Aboagye fosuo swadro driver me nam touchline kwa me na midi dwumadie ho chia me chief executive producer ma dwumadie bema wusu kankan kuma wudi sia ba wudi ne sa nifa di abekwa ya prekasa dam waye krado wone na pamfo no ko ba jasi ene wona na yedi nifa hene no ko ba jasi akodai do de beba koda wei hey na phone no ne nkwankwa no phone mo fa ni agro na ko ba yuko na status no so a ko ba osofu hu obetu asan ko ba aduana bana na ya mensa brampa enso ewo ha sa ena na friye enso ewo ha dwumadie omo ena eka bema usu kantankraka ho omo ahyehye kama MC afo no David ewo ha nana Yaw enso ewo ha Frank wono so emfa dwumadie eni agro womoda Roma ena yekos kasafonyini no so a omo ede ba SOMPA TV no so ene kokoti de babi bepam chechene ne sadia midi kan eka kire mo no kufuru bufu mpa bema esuketu am yipebre dodo na adam aniso na modehye ne me ene mapamfo ene futu amede ebre mo no eche paw nyanda chi yiwasum na fa akonwa bitena se na yemfa futuo no emfa mrew mene mapamfo futuo ede brew ne no ye kaunya ni ehwe binya aso etie bia enka eboa wuye papa yenche ho no kukre na yakọ ya futuo no so na ya futuo ya de brown no ni tripo ene se enfredie ni ho se ewo ho enfredie ni ho se ewo ho ene afutuo a mene mapamfo ede ebre wo no die enya wo dia no adie bia enya wo dia no adie bia yese hwe soma me no adie bia yede ahye wo nsa no ka hu sanya odia die enya wo dia no hwe soma me no yede ahye wo nsa no hwe so kai hu se enya wo dia emfredie ni ho se wo ho da biara da na meka kire wona nwumrei ese die eni ho a wo se ewo ho no eduru ba bia ema wo ya anumdwa die eni ho a wo frese wo ho no eduru ba bia ema wo ya anumdwa papa eni wo ba wo dwa nanum ba ma so a wo dwa nanum na anumdwa nyina kamfua no ade anim guase enso ena eba eduru ba bia wotimu se so to ya yede watena nui wo kwatra no kwa wo brei ye fa kwa yesi ye mfa na esi dan ena duru baabi uji hini kakra wo se suto owura no kwa maame no na store no kwa no ye wo maame no na ne dia abrante wo so ye fa wadwuma o suto owura yi ewom se ka maame no de na enye wo maame a eye wo nankasa wono ana chem wo enu nti no enye wo maame dia enti enfredie ni ho se so to no kra wo maame dia na mom ubetumi aka se eho ena wo ye adwuma eho ena wudidi efre ye won krofuo pi wo ho a se de omusi ekasa ene se de omanum dwa esitie no eduru ba bia se wanhwe yie pa no a wo mo betumi agye usika adi wo mo ne azanfo no enfredie ni ho se wo ho da biara da na ne nyina ne se utimi sa brantie ni bibia ni abrochire ni bibia eni abrochire na so sade na ni ase abre no ena mi sister nyoma wode ba ena me wofa nyoma wode ba adwo atatu buo na abrochire wu nko bi da wofa bia nko bi da enso abrochire nsem ko a ena woka enfredie ni ho se wo ho wo ba no wo kwapran no
wopew emfa ho na nyoma bi a wokokeka bobo so ena we ye media ka we ye atwamu me wofadea emfredie ni wo se wo ho da biara da na wokoye sa emwa wo kra nana asasi utimu se onsase asa ye nana ensasi onsase asa wonsase nyina asa na su nipa ebe pasa ase wo ho a de wato ama nipa dada no afei kura de wo sai ton ma afoforo na wonsase na san emfredie ni ho se wo ho na wo ton ma nipa ba ku mienu miensan eto te de animguase na ebrewo eto te animguase doso na ede ebrewo wanimguase ade ba won ebrewo no ebema wo din so ate emfa obi din enkonkogye ade enuti na obia woni din obi wo hɔ a odi obi din enenam wodi obi din enedidie asomasi din ena odenam wo bentin din ena odenam enso no onim nipa kro wo baabia sa nipa ne yeme wofa sa nipa kro ne yeme nua ba sa nipa kro ne yeme nanaba enso no onim ni baabia be yourself enya sa manim guase enkoka nkra emfa obi din enkonkopa de emfredie ni ho se wo ho ebi ni ho a mamamfo hu se bi ni ho ebi ni ho a kepamuka se bi ni ho na obi aboa wo a waboa akwaniansa nyina so ama wo so wadi yie na ne nyina nkamfua no we a meka nyina ade anumdwa ne nam na wie ya asem enso eye animguase eye me modofo pa Osei Aboagye OFORISUO obra samoa FORISUO bema na so Nyankopon akuche nsem de gu adwema mane woni yatifo ene wapamfo ye che na so obi aso FORISUO bema beda wase na yamo wa muso ani da nyina nsem na ode mai no ana ode yenchia Emrantehin fan club ye chia omo Emrantehin fan club omo nyina ye kase bobodin a entimi embodin no enti ye gina afidikasi so na ya chi obi bia a wo Emrantehin fan club Emrantehin adofo nyina so ye chia obi bia na ene na tam na so ya mesusu se Emrantehin card no funeral card no nyame yaduma ye be distribute nyame yaduma ochina ti ye besre nwa na obi frɛ eka bibi sɛ edu time an kese sɛ nanso bibia wɔ ne mmerɛ ebra me ka sɛ Emrantehin wuye no na afidie so na yente obi anka ente ne nka obi sɛ ne picture na adwuma nso nim mpanifo nim de na omoyɛ sɛ yɛkɔ sɛbe asokromampon ko hu na asokromampon he na boacha santa bra na daroma ne de hye na yen kosere kwanti na obeden e na do bi de hye aba beto afide so nti yesre tifo nyame ya adoma mpanifo de no magu akwan enche bia yi no hyehyɛ no ye de ba beto dwa mo bete OFORISUO wono dwuma de na ne futu sem no obi ade afa no obi a ye bi nipa sabe de ni ho o se wo ho no edo so che wo mo a sabe mo kan sa asem ne bi eni akeka bi pen aje se waka bi na se oba bi OFORISUO wantwa ne ntra wonya no yo nipa bi wo ho a entra obi atwa bi da oba bi wantwa ne ntra wonya no me ka chopin so ati ase yente afidie su na o ye nwa ba ma bi be ka se ni wo fa na otumfo bi oba kama wa nti ade bia ne on positive ne on negative we mo bia magina me ye ho nya atwom se ese wono de holy ni ade he nipa bi wo wantwa no ntro nya no na su ni nya nkanfo se esu ade se enye de ni ho no enka se ho je sa ana kota chobe ma na kan se minire de o de come apeso anya bi ntem akrasem na ka obeka choba se bi me play e won pa ya se no ba bi curtains ana bedsheet no ko rase play be ne ko ayase ayesa na nyame de do me anya sanke enyam nanso ni nyina achi na nye ba bia de fa na ye me de se oyo hene wasase asa maza oji sika wo uju obi sika ti asase asa nipa ne ba ka se asa de ni wo na ka se bi wo mai minim se oba bi
Bema bi ka kire no one oye lan lie mame do pe bia meet my yama okwa abroche da o se da bi me do be kwa abroche oba se koli mame what time baby a big restaurant bi adidi o se da bi me do ba kwatran wa didi mame wa we nipa nam da o se da bi mem wa we nipa nam na wo da so gina wo OFORISUO oh je nipa bi timi e ka no ma bi ani ho ele je obi na nso wo gina nipa ngira ho okopran oba no a na obi kura tumi ka se agrada akura pa ya mechia ma mesa mo ye nipa foforo ozu gina we sabe oba te kwa ho apopo omna samoa ye wudi kra den oh da bi OFORISUO ade woni de he akwa bi okoye oba po se oba pa ka poska bi be so go ene se tete asem okwo wura later we need get awo ho oh da bi wo mo bia printed asem ameka wo a wo fie mo bia nka se ne se ewo ho wan chantra dwembe bo wan chantra unya mane nka asem chaw hwe ne kra ba akopɛ OFORISUO de bia kata chaw nanum asem wo se ka kire oba se be papa na me ofa na me ofa na majama sase kese o san kole yeti enya dwuma bia bomode ne kwagya me nye nkote telephone no within by 2 years pe ana 3 years pe bibia be kama wo ko enne kumasi ni mai hwan no bedi wachi ni wako wachi se ne mbowure no na ni ntete aso hoso na nyankopon ka che nka hoso na ebe wai wo opportunity won na be pie aso nko yamane o OFORISUO me ka che opese yamane but ka che ne se wo fa bi kwa door to door enu ti da sa azafo no wo mu bi ti wo mu no door to door abedi nkan na wo mu se wo mu ka na se tie nko jame ye kwa ye mma wo onya de betima ba because no man doso iti edu nkan kwa ye beda na de chen ekotema na se mu ko da hotel de ne bisi se obeda so no oba beda so na be ma da fo sanete be ma bi oba ba ne de mu ase wa ware se ne yire wedding pictures dan no si oba ne ka se enena meba o owa apa na be makatache de ne ntoma kase se fom ena pictures nya odwili nya agum no chekere na odikosi baabi but the person ye kan nyina ne se OFORISUO ye be sere ade bi wo hono mu a enya nipa bia na etwa ne ntro nya nipa bia na ebu ni kwase ye nsua saade no OFORISUO ye nsua saade no nya nipa bia na etwa ne ntro ebi ma twantro kire omo sabe omo yire nom minima bia wo se tama wo pe ne yire no twantro kire no eno nya no ampa onya no sabe mpe wa ware na wie bibia ye kama omo to da ko ne da hwa pe na oba ne so sirim oje kwa mrambe busu ase mo so ka oje so hia me foforo na so kwa abukire kwa so na oba ma ne da ho oje enso me no san ye me hu se waka blocha se muda o se ase me pe unti na me ka se man kasa so anka menya ampa so ba sa time no wa na wi o ma tra se tra kama but oba ne refer no ade bia wo ye bia ma kasa se mo se me se kontompo betima di ne kura kire aye rough ne kura a check ne kura sa ba last minute ne kura ba be dai aba be di nkunim e won kontompo so na nim guase na ba sa na tete ade bia nipa wo ye bia na nya wo de obi te store no story wo kope kura bra wo breye oba ba ko a wo kope no ne na nafo no mu hia ye o tibi ka cha me ma me kura wo so pese ya wo yi bai wo punish me o ma kofa ne sika bi kura wo office wo ayi friends adwuma mu na me ka wo no ye yi na wo so pene o pesa ya wo breye o de me ko Canada eh bema abusua no film de jade o ye no enti ye be sre edu me bi ho no ma yenua manu nipa bi nso ka ho bi ade na wo ko nka wo ko straight akoka ne kure ehon ne de mumye hwe oyo nka akoka ne kure akosua me hye me mama ne me papa bebi omote danye nenso o ma wo me ba kroma baba me ho moden me hye o mateta bus quarters bi etu we de me hu nsuma ni je ho sa asem we pa wo ka kire wo ba nka afewu nenso che se dai wo ko bo kukuru dam bi edi so papa no ana so bi e wo adum o segole ho na modia atizum ko yi emom de ana ehu pa ne se baby ansem a wo kan na de ehu pa ne se ade anya wo dia na waton ma obi na wo san dai waka che obi se wo dia na wo ton en de ehu de ni ho no enka se wo ho na point ne wo no e ho na de anim guase ba
wonim sɛ nam asase ho nti sabe yɛto ɔhene bi abra ɔhene no ka ɔnyɛ bɔne bia so asase ketewa bi yɛto no ɔkwan bi so ade a ɛnni hɔ no ɛnyɛ wo dea no wɔto awie mfa nsa nkɔka nsa nkɔtɔn ma obi foforɔ ɛdan no sabe obi abɛhan wɔtua sika advance ama wo wɔse meekɔ aba o ɔbaayɛ ne sika no wɔdan na wɔbɛtua ka no wɔsa deɛ ma obi foforɔ mewa nso nim sɛ sika bi nkyɛ sika bi nipa ne baayɛ wɔse ayɛ na ayɛ sɛma me wokɔ ayɛ na menim sɛ ɔmantim de ama obi foforɔ na sika ne wɔhe nso a o sika no mede ayɛ ma ade ntoakyɛ mede bɛma wo wei asɛ papa adeɛ ni wɔ no ɛnka sɛ wɔ hɔ mesrɛ yɛne sɛbe mprɛduasan ɛnoma ne agya ba te sɛ yɛnom mesrɛ de yɛkuta no yɛmiani nsɔ ɛwɔ mu sɛ mpa ɔbaa bi wɔ wantwa no tora ade bi wɔ wantwa no tora wonya ɔbaa bi yɛnka ne ma ɔbaa bi wɔ wantwa no tora nya nanso last minute no wokɔhyɛ ɔbaa bi no intelligent pa ɔbɛbu hyɛ na kwamena deɛ ni hɔ no woka kyerɛm sɛ wɔhɔ na mede makoma ma ho na ɛwɔyi te sɛ deɛ ɛnwia ba ɔno deɛ kɔ yɛ sɛ no wɔyɛ dɛ ne ntoro twa hɔ nya ɔbaa no ɔwaree no nti na ɛsɛ akɔyɛ sere asɛm yɛbɛsrɛ saa nɔɔma no ɛkɔ so wɔ nanso yɛ nipa nti ɛna ma nipa yɛ de yɛtwa ntorɔ nti yɛbɛsrɛ ne kora deɛ mfa nyɛ adwuma sɛ ne kora no yɛde yɛ adwuma bɛboa ampa woyɛ obi adwuma wowɔ obi store OFORISUO ampa store no a wɔ no yɛtua wo kakama nti sɛ woka sɛ o me ante na mene ne yɛ adwuma ɔnyɛ mabusua ne so ma me yɛfa me sɛ me ne ba ne me ɔtua me kakama na yɛdɛn ɛfɛ ɛso ɔkwabrane ba akɔgyina ka sɛ me maame makɔfa ne sika bi wɔ store mede akɔtɔ designer belt ana perfume me maame sɛ kyinkyin oyi mafi store na ɔde makɔ Canada yie bɛma hwɛ no ma bi yie mesrɛ wo yɛnhwɛ na enuma ne agamba ade a ɛni hɔ no yɛpa mo kyɛw mo miɛnka sɛ wɔ na nokorɛ ɛyɛ dan a ɛbɛdi nkontompo so nkunim meda ase odifo yanka sasa ana ɔsɛ wo kya sɛ obi wɔ kora na adeɛ nso ɔde mamfa no ntwam obi wɔ kora so ɔyɛ sɔfo adeɛ wɔhuyɛ wɔsi mahu ɔsɛ meyɛ sɔfo ɛno nso so ɔwɔ ɔnyɛ deɛ na mɛka ɔne ɔba adwuma mia first ɔsɛ ɔna yɛ manager owusu ba adwuma mia foforɔ ɔsɛ ɔna yɛ manager okunko sɛ ɛwɔ ne reason nti a ɔde ka saa na ɛno kyerɛ sɛ nyɛ ɔn sɛ Fox FM obi de obi kɔyɛ mekae akwa no kɔyɛ kyini zongo police station minister dana wo akwa no kɔgyina ayibia so obi yɛ MC okɔgyina wɔ sɛ me ne mmerante anyene no yɛkuro mu ɔfɔdɔ mu mmerante anyene dɛ ɔmo gidi yɛwie yɛakɔ anwuane yɛsoa de ma no ne mmaa wɔnyaayɛ no ɛnyɛ asɛm ketewa last minute ɛna sɛ obi nim no sɛ mmeranteɛ obi de wodi ɛyɛ MC yɛtrɛsi yɛ ne yɛkɔkye akwa no yɛde nsongofoɔ boɔbo no odifo yɛnkɔ asɛm wo deɛ ano ɔdene sɛdeɛ yɛka no yɛ nyinaa ato yɛn na meka sɛ 2016 no 2015 ni bom mekɔdwa m'anum saa kɔdwa m'anum papapapa ne bɛnyɛ baabiaa fa ma nkɔtoto sɛ kofoɔ ɛnyɛ sɛm ketewa o sɛ meankasa me papa ɛne di kofoɔ akyi ge so yɛ water west manager ɛba water west so ameyɛ manager ɛba ne ba ga kremoni ba te sɛ mede me ho tutu ye sɛ na ne papa so no odi mu misumi nim eti car kɛseɛ bi ba brand new car sata Land Cruiser Toyota Land Cruiser ɛba na apɛ na mskai me papa ne ba no Toyota Land Cruiser o that time na me doja ko hyɛ n'akyi sɛ na gɛ ne so papa na ka ne gyina twɛ SOMPA 93.1 asɛm obi aka ho ɛyɛ wa na minim o de gumani masa OFORISUO de mi hu ya ne sɛ papa na gyina asana o gyina yɛdɛn wɔso wɔse sɛn asana o gyina yɛdɛn kiri saa ta so aposo gɛ n'akyi o medwom no mu aposo gɛ n'akyi nti asana no gɛ ne susu ne papa no odi mika aka me nkoa wanim gu ase aba bra bosumi mienu na ntimi mpie megina agya hyere so mepeka me ne muram SOMPA 93.1 enim twa kofo nnuaba de minni ana that time ne kokae efro na de tu me hofo
se me pa de ade me ni me kokasa me wo OFORISUO nipa bebre atu afro mu krom ebi enum dwo obi won mo dwene num ama sese corona kasa kwa mnanti wo kro nim no omo pra che na Abunu so wode no aka wura odwane ko wonnam na dwu 1 o'clock no abakumase oduru kumase so a wode ko toto se achem hene eyem papa obi won mo nwene num seconds kro won tiase ba ni nyina no ahwe wunya baby papa nyedai entina na ye tufu na asem wei sede ne ye kare ye tufu de na so etimi twamo sede na menyo omro ka no enye ize se okopo ba pa na okoka ne kra che ne se me ye aduma misika ye 2 million no ba ne bedi wachi ebe eso jonum se na se kra mi akasa mi nwa to fe kom de ne hwa no obi friend Germany and I'm say radio is me brother me nwa no is nyimnya SOMPA yi o ti awa maka ya mlai na esa na mama na jimodi o na unye no bere ya kwa de ya na nshada nyem ma titiru na imom ya na odu hu sisi ye o so odu hu because SOMPA ye SOMPA okay odu hu sisi ye ma be busa se nipa no friend oba na be ma eyo ba na so wayi ni nan ene ho na wo ka se ye kra de drum be ye ma offense me omo na to da na ya na ya ma na mo ka sa na mema wo de afasi o susu bo wani kire mo sofo susu bo wani de fasi na ho nto na mi joma num na wo de wada yi mese me bradia na me wogidie se nye obema na betimi adwo wanu me makuru ya o na ne wudi bisade o ka o de da sare o Germany biru tutuye sato manya tare ba ku bi ani da ho na no ya o SOMPA ba ya o asema to ba se Busumi nsiamu ya Busumi nsiamu ya we born national ti asem ni so dey your program anaka we program enti ya no a ye de kansem a etimi de esi ye sa no na no etimi me yetu free baby eti na say etimi ku yen ana de enimu a wo pretend say wo no etimi ha dwene eti ye besere say utwa toro a tokuro da ho asem sia obenya baby di utafa anye sa obeka de mo okay OFORISUO mi di manusie ma minka sim we say ye won krofo bi ho no ma ho omo sheda prani ade bi to mo brabo so anaso mo kramu etimi adwumade ne sen otimi de obi din te se de na make am de ko store e bi esi odi ni petitru bi akọ store awo yi ni picture oni gina ho omo ko eye bi ase na ja picture ya odi ne ko tantare odi ntwa picture ene obama no odi agi store 1 year nie odi metua papa ntine ni hon edino a kodie court na kopie to buase de wonnie no emfa hwahwa ho na onko bebia de wo no fa ka de ko na ma no sabi mpradu asa wode ubedi tro na bedie ni buase beba wode ka no kore okọ onko na so hwo bai pass o gina hoyi na nantu nanim ne nanwi pa okọ ka no kore okay oh masa ana edru baby a wakasa na de ne mema sema ba ai papa branie abroti ase jutu why are they na de won me ko bobre wakasa mema pa mi nwa no kasa mema SOMPA ba e busumi nsia ne o de SOMPA dia didi edru baby a ye ho sade ye wotie na obi nya waye na edru baby so a wanhwe yi a bema azan about techrema so na azan no ewie ye no so no eye nim guase abrewatia adwuma ho enti baby a ono so befa obedidi no enti na fine bi no asa wan shada antrasa na mo me yaka no ko
asanka no de bia na yɛka sanka yɛnom na yɛsanka yɛ yɛn sɛ mo na kɔnu mo maka kwante bia ni hɔ so a wafa we nyamfo so bɔne bia me fa kwante bia so wo da wo nyamfo so wɔn kwante bia to hɔ ne asɛm no sa asɛm ya wakan ɛyɛ asɛm kɛse na wo bra no oh ɛyɛ asɛm na tofia kwa Oh, ɛyɛ dwuma wura no na ka try bɔne ɛyɛ asɛm kɛse o nya asɛm kɛse bia tie usu kasa asɛm wo sɛ ɛyɛ asɛm wo nko ade sɛ wo kasa asɛm wo de asɛm kɛse kasa saa so tia sɛ kasa saa da because David nkontompo ɛwɔ bible mu sɛ nyɛ David kwachi obi a okochi obi yire wo kofare no na uni ku no wo yɛ David ku ka kyerɛ masa wo yɛ David me yire nua ebia ni o yire nua kasa saa wo yɛ pɔ wo yɛ nua yes asɛm na kasa David nua no na na abroti ayenko mayu obo fi abroti ayenko ɛyɛ na me nua mɛma no mo ma me sere kakra to bia no mo ankasa asɛ mia me no mama ma sere yo David ese ni o di David Paul David Paul kwabena no also be ma me ya nche ye tiefo nyina na ye na wo masesa abribia SOMPA 93.1 wonom ne ye ne ya na ekoba na Iiasem Mpe Nipa dwumadi atitu wonom efe ne agro na abribia ombo ye chi dom adwumadi no so etimi kɔ wie pa ye da wo nyina ase na ubetimi ahwe ye e wo YouTube SOMPA TV YouTube SOMPA TV and na Facebook and also SOMPA 93.1 anase SOMPA TV Ghana yeda mu nyina mo ase ya momfa mo adwenkyere ne mmra nyame ya dom abrepam no ede ebekenkan ede amamo ofoso be ma ene wo den ne de ye be kontem enfre de eni ho se wo ho enfre de eni ho se e wo ho enfre de eni ho se e wo ho efise ni nyina no se de osikan no se ye ka boma na akwakoye enumudwa azan obi wo ho a ofoso be ma obetimi akwakochi mo tia wo nwuram e de aba abekire nipa dasani wo fie na no enumudwa odwa nanum manye ba bia wonduru ye wo se maduru be ade bia wonye ye wo se maye atra hokola ba bia nani kwotwa wisa na hwene santemon enhu nkoduru ye no osi ena anu krampo na me free wa me ba ye ntimi hu de na wo ho nyina me twa pictures krampo ani nyina e wo me camera so ofoso be ma empanyi kan asem bi sa me na wontumi ntra no sa wo bomode na wo tra onamu nebuo onamu enebuo na wo musa kan asem bi se yesesa wo de mpesoa eto atumpan a wonya bi nanso ye de bo abodin a wonte enframa edi huhu epade a enya bi enso enche na asai ewiase ba bia wonduru ye no empele wo ho enya wo ho agiman enye se de wo na wo so wiase nyansa nyina wo na wiase na ada asem nyina ehye wutirimu anti no esane ba ebegu wanum nti no ka ede ma amanfo nso te ema ya giwudie ofoso be ma ya hwe sa ne ma nyina yakoye se ani bre ena eya na eka ho ma sa ne ma we se nyina aba enti ada ye gina ya futu semi so se ba bia wundru ye no emple wo ho enkogina ho fi se mpanyin se sa wo ple wo ho pa wo se a eya na emoja ena eya na eba enti dia wo no abribia me kasa ma wani so Bible krampo ka be content with what you have dia wo no ma wani so na huhu ya wo de pade enframa de huhu pade a wonya na so no encha na asai enti sa wo de huhu eni bre ene ahomaso dwe ene niema bi a ensen fra na wo de kan wa bla bo ho sa wo de ho betoto ye wa bla wonya nduru ho a wo buafo krampo bi wo ho a bi nyame yi na ma wo a ebianka wanfa wo ho anhye saade animu a anasa sa suban animu a enka sa aboafo no beba beboa eyi wa free ebia wo mponkyira anasa wa mena bia wo dem nanso esense wanka sa wo de ho akwakoto da denti nipa ne nimsa wa yeye ebia sofo pa kwabla ba begina ho na mi woska bia no oni sika o kan se mi woska ebia woni sika nko obi behu ni mobo o kan so woska nti no nipa na saade ni sika ahye ne botom enti dia wotie bia no ma ye hu sesei na wotie na obi ba wo moa anasa obi kwa wo moa watimi ahu mobo no ayedai watimi aboa wo efi se wa ma wani anso wa ba empanyin se wutwa no kokoro
kokro no ya abena mo bi wo abena ne bi wo ho a wo mfite eyi no abeno enti se wa nhwe ye na wutwa no saa na enche obehu se wa abeni nyina na awu ye kan si politicians so enimudwa ebinom wonum ba be play the brebi to say bi amrahye badwa akonwa oba ba be play the brebi to say bia assembly members see krokrachefo adwa ibi ananse bia mampanyi kurampo na ade a wontimi nye no ose me ba meye MP timi gina ho anaso obi oba be play mrahye badwa akonwa ose me ba meyi kwan mi wa nye mrahye badwa ni na yi kwan no mu di ni nyina ye bedru akire no na temamufo no mu kwoto abama am no afi o ma eso kire anaso ma se kire o ma no ne o mu se no ma kire de agu mo so afi mo se ye hu de yenye afi no mo toto ayampia ne edi nkofo atem enti baabi a wundu ade a wuntimi nye no mempele wo ho sa wo beye baabi a wo na na sese de wo sitie no ma ye hu sesa ma wo you enye wo you ma wo no enye wo no bo trobojo asa wo kwa ha asa wo gina asa no bible ne say enye enti na ye gina futu sem so na me de ma no asi say ebra bi ye bible ni mu a na so pe David akuno na wanya ne nku na abribi so wotimi ene na pamfo na say wo ma no omuta no preso na wo dwane afi wo hu say na tafo no aben no wo munya no a ya de ombeku no na baabi aka no so na say de adru no na aka to ne bro na wo ma che so na ka wo maku no wo mu hu sa no ayi so hu se na toafo no ya toa no ma beku no ya se obi ba bo wa mo agya wo na ade nka wo ankasa ne ye ne boko ena ayi so ede ne sekan ono ankasa ne sekan esi ho no ofro ko so no obewo so no ono ankasa wuye abrantie bi nam ne bebe ko hu se so ewu pepepe wo dimnika gidigidi okọ David ncha yakobo amane na amane o de ko ya ne se ohini David so anu wo pe waku no wotanfo no mi ankasa manya no maku na ma mi wa na enyo no ne ku no eye so na ankasa ne ku no fise na tanfo no aben na omo ba be ku no se ene ya ne ayaka de omo de be ye nti no ene ono abeje ne credit afri sa abrantie no ko twa antro se wono ankasa na akum eye so ena David no nim sa wo ka ma David aba be bo na baso esu ye ntie de David kan wo se edie nti na wo de won se ka okra ye Awurade ahya ne ma na se hira no ana se de Awurade asra no enam so ema David o ma brantie no ye kokun no fi se wodi ewu ana se wakum de Nyankopon asra no ye ono ye so no mi wa na enyo na ye enti be ade a wonya ye no enkoye ho se wa ye wanhwe ye a kire no wankwa anim guase mu a wo kra ene be hro da sene nti no de wo pe bia no ana sese de ositie bia no fa wo sa na enye ye emfa ma me de si ase no fo so be ma abrotia ena wote ne nka no eduru ba bia kro na wo so no enkoyo ho agema wo ho nyimoso nye emoso 0551931931 0551931931 0548931931 yenkwa ahoma no so na ye ni afrefo enso enkodi enkomo hello SOMPA market ya pampa mafia ni uswani yo ya munyina we dia mranti ya last message ni similar pa na ene makofa ba yo the last message odi my na ade ni woni bi enso no for so no ho a de kwa no fobo o de akoye tinipa ni hu no nim so sta ebe to me ma da no last message odi na me stretch them again into media to be hu for pa tan hwehwe ni mo tem ne de me nya bi nti o ma mo tie no obi afantu no hu fo me chia obi a bakati ya wo soro ma ya de pa nya me hira mo ma bai nya me tia say hello Pro Majo. Majo so dada. Peter. Peter ni o ata kuya. Peter Matonka. O fi de e bo abakupa o. Nyame ti ase. Second man je ni pa. My second. O ya de amampo ti o pa be be dia ready amampo. Jo. Na point na o dia ba atempa. Na eneme ma na aba e ja. Oni 20 cities ni se ngotuma. O so no ni papa me bo wi ate. And then man for about the member that can be in the Britain and then on Monday. What kind of people funny or Montpellier could walk over here? But I did that, and he is not the one. My return, I know that I think you don't go to a wow. That's what you do. It's the United Man.
Stop and we like any of our work on someone in here. Obutu pa. Okay. Yada omo ase emerante ne nya dan koko no omusie no enu nyina ka enudwa no hello. OFORISUO Ghana. Yey. Na what you say? Adom ni nhira. Hey, and there's so far more you. Ah oyibo national yanko yanim. Na OFORISUO. Oyibo. I say this is me can say politicians I doubt me you know the job. There was one man penny the can say discuss so come be. So still first voice come you. Eh? See I don't to me and the question mean to me and I never go no. Oh, ahwiri ahomano. Hello. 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 Yes sir. We ba cho wani ufrefri udin say. Pacho today. Not okay. The tomorrow would be the crapa. My mind is over there. Yeah, I didn't really. Which you crack at all. I'm not sure or not. This means that it is me. After the other shop, what last minute you have been with them. But now after the man will be a Canadian. I mean, you can say about that. Okay. Hello. Hello. Good evening. Majo dada, majo ni. About the video, your family. Okay, kaone ya seno. Nyamisha mudu media mudu. Okay. Asema amesema matresa. Sa? Because ebe nami jina kama about efeka. Nami who say mind Dubai. Ewu ya amame, ewu ya mse. Ape na mo se padi se ko dimika. Dinka ko kuna wono. Ade ya yi ka na da de chemu. Se woni man de bi ampo. Man yi ko kasa ko jina ne. Na my name is Asante Eva the family. Some don't so ben you say why you need baby and to me my telephone. The one you know, one can announce to me. Namisha Mudia Moody. Okay. Hello. OFORISUO Barema and the young for Otomrosi. Keadu. The champion phone na O majo so. ya kaje producer say my friend pa kaje say the piano papa. Ajo. Bema usu kan kranka no no. Mo na usu kan krank. No come also the producer say Emma and Emma, and the wow, castle. Okay. Why? Jo. That is the idea of Boga. And then you go, pop. And then cities, Obama, 8 cities, as no one did that. Ajo. Yeah. The Saudi Agro could walk on much electricity on the America and then the Baka Congress. Yeah, there's no gun, money big go on Papa. It's a good way and far to baby. No more government, I am still a creep here. Jo. Ke edu gasovin enono. Hello. OFORISUO Bama, Maju. Wajisu. We Uniakuma Richmond. The small boy carpenter was on Tontin. Whether all my camera doesn't be or could access to play dinner, I take the home my understanding of purpose of the chair banner or the TV but we never remove Jana better down. Now my answer to do it. And then my Adam, I think then I never can see. What kind of country now do? O kano penetrate more you don't show no more to me from OFORISUO Yamini Munyadina. Ajo.
eno kra de odi for David Paul so kra di ho dance here. Hello. Hello. Bacho wani ufrefri udi di say. Abrantia auto collection no agena nsesa. Isaiah ba ko pe. Okay. Great wine. Na omno she hode. Hey, want nenka. Hey. Ena de ono so fodi ayimu. Onua na sesa ne din ne. Nti e kire nyame ya adom adore ne yebeye ode David Paul. Sefuna pania. Wasa ni gidi sefuna pania. Odi faza ya tafuru mai ana abunu. Se me yire maame ya oba ya wa biemu papa e ofari. De biemu no de awia wa na bio na fidie na da hono mo. Jo. Tie pa otonto sine nya do anu ne. Ene mante mu pe bia ya mo ko to bi wai. Yo. Me yire odo me pao. Eh. Yeah, wa hwe ye na obi ne yire ewo akasa anwumere ya obema na sha akomfo. Unu se me yire odo me pa odo me se me do ne pa. Yenko. Kaka me kan so. Se Iiasem no. Oh. Oko. Hello. Obi to bosu. Ajeku madams. Iba so re say ata atmafuafu. Ene de din ne sesa ho. So Voice no sesa ho. when you are obede how atmafuafu ke aban. Ai, era de so podi asi. Anga de aguri. Lele. Kende wo, e de meda ke pa. Ne de odi asi. Yes. But I heard a channel. I heard oh, any much of papa, the channel, Babu, and so to be a boy. You jam and I can't go on somewhere. Sorry, Papa Joe, I am not going to do a time now. So, Papa Joe, I'm going to be in the house of the Mambo. No, Mamma, I am more land there in the castle and a bed. Sure. And then you know, as grass. Sure. Then Mujah can't have them in the house and get to it. The billion for them. Go is what me who say, I make a such a mistake. And I'm with a master grammar. If you ask the anybody in Chandra, and you're about it, I'm a good Chandra. The top of the good Chandra, Mengami, and Kana, in America, and what also turned a chair out. You know, it doesn't for the way or that you are. Okay. Hello. Yay. My Joso. Okay. Abubakar swala ni o. Jo. Ofoze mama. Kan ya wo. Iiasem Mpe ma na ma ya sayo. Ofoze mama ya wo. Ka so fo aton SOMPA wi na yetitu yo. Ofoze mo de be na nya die. Adona ko fakata. Weye bobo yiri bobo. Afri. Ofoze mama. Ka so fo aton SOMPA wi na DJ to fi akwa ho. Wa jini sika. Tinaja se yakura ye mu adwuma na ye ntontro wa. O de so fo ye sra wa mento. Abubakar swala mpa bobo na pia makramo. Okay. Hello. Panipa ehna free did they say? Hello, OFORISUO Bema. Yes sir. Bema Aziz mi. Yo. Ada me kaza fra mama. Nsuta mama. Fa sarabi am on direction. Jo. OFORISUO Bema you make afuju sama wadi ba na manya nti na mbedru ye no ana mo ba na fakaka. Na ya digital ma me frɛ ne sɛ ya papa katacho free no. Nanka na you know. Na fuju sama wadi ba ke benya ho fan drive. Ada maye na ke so say ti ato na ke tie kaka. Ai adwumayfo ye ho adwuma mpanifo asi hu konwa tenten a ye ho adwuma ntimre pamu no. Free enne ekosi na watwe mienu so de. Mobeti enka why? Hello.
0551-931-931 0548-931-931 na yɛntwetwe enkomo kama pa. Hello. Hello. Oba udin o kasa free he. Good evening. Let's show you some around you because I feel as I'm Okay. So, and then them one day. Yeah, my and I can see you. Them one of us were in China for our own finance. Then the country be and son was just been and the men are what I own. Yes. Or by another me told me, your corner and I have photo to us. What's in my pocket what to do? And me sit in a carpenter phone for Botswana or more years of the many brim and Hosanna me upon and see, oh, and now can I say how I was when I'm so maybe no hotel. They would have been Baba. Our boy, ever can they? You are that, Hello. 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 Good evening. Oba man so kakra. If I told my fix me. If I told a man, or come to friend. That man ever say me. No one, not one, come or one. You need to one who you say, I fled ya, but when I miss us and I fly away, I was only blabber. How can you make blabber? I know that make you. You see, I see me, young Mr. Daddy Black and the president, so ne a me bar. And I defer you. And you know, I know more than my feeling of you, Okay. And Fred ye ni ho ese ho ene afutu sem a ye de ba ya ye bie hu ahoma se ya frefo enso enka omo adwene. Hello. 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 Good evening. Good evening, Hello. sir. Good evening. Yes, sir. I can say ma'am. Okay. The from program no I can tell you from my Hello. Penny down ho kakra na de o kan na ye ntini ye. So they say the table program no ya kuma da so pa ya tell you Oh. Penny sabra biem da no ho kakra. Hello. Yes, sir. So and they say the program no like I tell you I'm planning to you know and my experience and so what's the name from my baby Jo. Okay. Aha ne de ofre no nyina ebesie aha ena ye de ofre no nyina ebesie na utie sede ya frefo ene wona ye no mu edi dwuman ekan dia na kyese eduru ba bi a enfre de eni ho se ho no na akoya nudwa pa enti no se uni ade no a enka se wo da bi akyirasem nyina be kwa ye animguase enche na ye ko TV no so na ya hwefo so akonyamu chefa ye be ko TV no so na ya hwefo so anyamu chefa pa SOMPA TV ena ye be ko no se ye duru TV no so a ye futu sem a fosuo be ma nem na pamfo de ba ye no ye be bono tofa ede ama ya hwefo no na dwumadi a ekeka ho nyina ye de abramo na asemu a eda proso na che paw ewiase nye o se da bia metaka se kwayem ka kuma se hade yenim se ye ne namba bia ka ne nam na hu che kwayem asisi sampani asisi samni apopani yabo awura TV no so yabo awura TV no so SOMPA TV free ena panifo no esese efidie no sade be ya dwumadi aka nyina no yebedi no TV no so na yahwefo nso ahwebi na aye kama pa yakọ SOMPA TV no so yema yahwefo nyina adwo ene akwaba na
omuno asamoa atenase saa no difo Kwabena enso agye n'adwa wɔhene yire mame yeboa akua asua mabronya abrewatia enso ewo lai Jumadie die odi ho chiame eye funtumpa katachie Osei Aboagye fosuo ena midi jumadie ho chiame Chief Executive Producer ma jumadie bema wusu kantan krankan na pamfo anana bofo a omo enini edi jumadie ekoba jasi ena aduana ba nana ya mensa brampa na friye enso eka ho ena omo nyina aboa ama ene Iiasem Mpe Nipa jumadie yetumi ede ebrew uko MC aho a David ewo ho nana Yaw enso aye krado saa ena Frank enso ewo ho a omo eboa ama jumadie nyina akoso na yetumi aba kasa fonyini so na yenche ho no ena futu samu a yede ebrei yahwefo na yetiefo a mene mapamfo de ba ye no ne tiri asem ene se emfre die eni ho se wo ho die eni ho no emfre ese ewo ho die enya wo dia no hweso ma me no yede ahye wo nsa no entranka foforo se ade no eye wo dia dabi uye ne sa emwa nana asasi ya wo ton wa wani tuase nsasi waton ama nipa no bebre wa wani tuase wuni asase ewo ukrom obiem ensoso de waton no ugusu a wo santon ma afoforo ni nyina enkamfua no ede animguase eni dimbone ena ebebrewo enunti yesewo enanwumere se enfredie eni wo se wo ho ade na nya wo dia wu ma me no waboa do akotena store nanno be men nei store no enya wo dia oye adwuma me atua wo ka esi den na akatera foforo se store na ye wo dia kai ye dia soman ka no ye dia soman enya wo dia enkoyo ho akoka bensem enkoka se ka no eye wo dia na ne nyina enkamfu ansansem wo nyina no anudwa ena ete eba enunti empempi no yenhwe hu se ade a enya ye dia no ade a enya ye dia no ye behwe hu se ye bekamu nokure na empo se obi wo mwa bi a watumi ede aboa yen eye me modofo pa Osei Aboagye ofosuo ena mede afutu semwei ede ebrewo Nana Kudom Company Limited. Nana Kudom Company Limited. Yay! Nana Kudom. Wano na di oyirika yiri abedwaso na oyirika yiri no eye adro. Oyirika yiri no eye adro. Obi obeka se oyirika yiri eye nsanko ano sinihu ka chenso fosuo be ma se ntesa wo boa kwa na oyirika yiri ni nwia baako aka ho no ene Aron Orange Spirit Drink eno enso eye Nana Kudom Company Limited sa no dwuma ni bia na sa oyirika yiri no amanfo atu agusu okumase ya amanfo edi ho adanse papa se hwe oyirika yiri no woni Aron Orange Spirit Drink no sansa wei ageba bia na sadie wonom ati wonum no ma utimi tibidi na nubra na womu no na eyo osisimu adwuma osisimu yemu adwuma no enwoma tumi sori renchei ma utimi ka se mebema na woyira tam didi a wodidi uni nyina da no na ni nyina eto atwa woyirika yiri no de wonom a wonyamfa so de pi ena efri se yedi nubra ne haban ena ye yemfa aduaba no yeni aduaba no ne yemfa haban no sa yade no enu bia ena Nana Kudom Company Limited wode woyirika yiri aba na woye no ema wapia tete no papa na Nana Kudom Company Limited no wone Nana Kudom ahimfie no ena di animhwe ewo foase kokoben eho ena wokwa ubehu wo mo na wo paniduduom ato ewo kumasi kropom ade a wokwa Dr. Mensa ne potem okewa ubenya bia to papa Atonsu High School Junction Bona Sport eho so okwa abusu se cha na Ofoto Sport enso ewo timatimase Ofoto Sport ewo atimatimase eho so kwa Aron Orange Spirit Drink
wo yiri ka yiri wo benya no nakam bebrebe na atimatimase hwa madwa sport eho ene no so wo atimatimase madwa sport wo benya biato ama na buso papa yankoni ekope wo yiri ka yiri nto ni duduom do pa bia no ye de bema ama ho ato omanfo epakira kwan amanfo ebusa na ye busa busai mechira wachira kwan pose debi fapa ni pepa na twa number we na watumi ebusa eho asem se de be ya nwoma be konkai ede amount 0541 68 83 66 0541 68 83 66 ana 0240 69 28 55 0240 69 2855 na yenkopa bi ento number we mienu feli dia frɛ number we so aka ho 0246 914372 na yenko wofo ase kokko ben wone nana kodoma himfie no ɛna edi ehwanimu nana kodom company limited wo frɛw bejensa na wonum ente na also watumi atibia di SOMPA foundation ko SOMPA foundation wono enade SOMPA chede aba na sa SOMPA chede ne ba waba ne se wo babua amema kurafo enyanka wona woni bie hu atowo mo tia na SOMPA chede se na nwumre menka ntro se ye bekwa nyanka ene ema kurafo emwa enu tiketwo bi enso a enu tifa wo de bra beka ho ye wodofo wo de ketwa no ye hia o ye de ka ho a ene bedoso enu ntidie kura wo bia no wo pro bi emu atoto no enwoma bi a woni da so se wo pe na empo enu kwan asie no ye nkonko ye SOMPA chede foundation wo moa se de be ya kwan na ne pro mu atoto no emu ebetumi abiebie na ye manyanka ne makurafo didi asre agu OFORISUO eye ebronya bre December ye besimo no ye ka ukọ omomoa ka beboa o amanyoma ye kama pa ye mere wo momo milk ye beje sardine so ye beje tin tomatoes ye beje aduane a ye disi wo ebeche kakra no sa nuane no na ye agye na ye ntie ha ye besi ye kata emakurafo adagya so enu nti ode ntoma bre ya ye beje pa ama wo so ani agye ye ye sika fam so dia ye kira kwan ya ye sabetumi aka sika no ye fa nkotuma momo live so ye fa ngu momo no so said ye be ya baba be kan ye sabo ya kache ya SOMPA FM hazei 0598 55 98 02 0598 55 98 02 na edia ebeba ayetara 1 Media Limited anasa Blazer Foster ena ebeba ma nwoma akonkai said ye be ya ibenya sika na yede ama emekurafo ene nkoda enyankai enwoma bekoso pa na senti ha se kobane se wo nwoma bi na edoso untumi emfa ma ye wadaje ye wobre entifresa homa we so nebusa SOMPA chede ho ensensem na yenka nkyerɛw 0244834838 0244834838 na nyoma enkonkai emfa emau V Adult Education Center efrew na sadia V Adult Education Center wahese ne nyoma no wose wo ba ma wo mu a omuntimi ntworo wo ba ma wo mu omuntimi enkai na uko sukuu no wantumi anko obi wo so okọ kakra enso wantumi anwie saafo no no hia wo mo V Adult Education se menka nkyere mo se saafo wo nyino de bosumi nsia pepepepepe kyere made ubehu tworo ubehu akenkan ubehunu tworo ubehu akenkan na nyoma konkan e de ama bosumi nsia ye brofo kasa betumi akakakra twi kasa no wobetumi akenkai sa na tie dia Bible no betumi akenkai o okọ asore a ye nam Genesis no na wo de wone na Revelation there be ma me yesini wo V Adult Education say obekire obusumi nsia pe Abrepo Methodist School Primary ho eho ena wodi ni dwuma yenkope wo mo akira kwan se de be ma ya twro ene ya kenkai nyina asipi na esita yefre wo basima na yafre wo krache ebebo wo yie pa yefre wo ahomatrufo iso 0245 69
690834 0245690834 na enyoma enkonkai emfa emayen de wo ba no na ye twen no de wo ba no na ye twen no de wo ba no enyamaya na ene yemfa we enso entoa so se de be ma nyomam ada ho efiri se yesi kwa no so a ye kwa no Abe Herbal Clinic Dr. B ye Semensiano no Abe Herbal Clinic the sickle cell doctor mami way obojuma papa asante magina tum Ghana fana nyina gina tum hey watwapo mami way watwapo watrasie Ghana fo nyina omo abrochire nyina ase mami we de ko ama kanye o wa mamfo ho atowo mo papa enu ti wo na kache ho a enipa busu se cha ni nyina ne se wodi nubna haban ene di ni djuma haban ni mami na mami su enim haban haban ya wote no haban ya wote no Iiasem ketu akwa sickle cell doctor no ya de bia mami timisa na doctor besi na nwumire mema wonte ho ase tie mami mema wonte ho ase se me bobo yare ni di na wante ya de bia kra no a ya de bia wante amfiri fosuo be ma me ketrema no ko mami abe ho ne kwaja yaresa na nyoma nkonkan na mami abe ho no de ehu de nwanwan ne se wokwa wotwu moja na wodwonso ene scan mfidi ahodo nyina no wode wo famansa no de enuro na mawo enye se okọ ya no mitie me ya no wa mo oduro dabi wo ye bibia na akwaso Abe Herbal Clinic wono ena sabre hoyi heart yade no osa Abe Herbal Clinic wono na diabetes osa Abe Herbal Clinic the hepatitis B no enam san yade ye wo ba wuntumi enwo yemfa ye ni enchirem ewo Abe Herbal Clinic na enyoma emfa enko enkai emfa mawo tano so apatrapa ho na odi ni djuma tano so apatrapa new site na uduru junction ho a wonsani fa so ho ho na taxi driver fo ni gina ene ubusa abe ho ani na wo mode wo ko efiri se wo mu ankasa hu se ayaresa enti na wonam yenkota no so apatrapa ne yenkogya yaresa ewo Abe Herbal Clinic na wo fom kwan dia yemfra wa homa trufo so 0243 345392 0243345392 na nyoma enkonkai ye papa ana 0506 460208 0506 460202 na 08 na enyoma enkonkai emfa emma 0506 460208 na enyoma enkonkan Iiasem Mpe Nipa dwumatie ena waso egusu awutie no kansampian ne kampian hey enne hey asam kase dafia ha no ejabetom asam dafia ha ejabetom papa yenko computer so adwadi emra na fe asam chechecha eda proso no yemfamremo Odofo mema wakwaba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayarsabia emprempren nipa dodo na do nani akyerem wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hudwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Herbal Clinic bebo Abeba matia kanoso
Obakos. Wouldn't miss our brother Panyan and Iiasem. No, I had to me uncle. Yeah, bono. Obey say, China. Confanco, Asem Womo, Bibi Power. Me de Sabin Yabeman on the Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy, yani sissy, yani, and yenny sissy, Bibi Pa, and their cosso. I'm worried for France and Antessa. And a madam for one can't tell me. Let's send that you with ya some kid to it. And you're not here for, or be a tea, you make ye. Bama do Bribia, and so young Hodru. The manager about no Irawadium, where any a simple cry. A Druby was Samantha Basso, as a Cormampon. Your friend Samantha Vita Hebamissa. News your the Topa Yaso. Nasadre, Memma friend a gang, a member friend a gano, and Nihamo. What the answer? Open member friend a gang be a tar. Every was a Cormampon, Samantha Basso, and then Miamia Toby Bidonia Brofu. So open the door to ya, Kodani Farmer, Colinak, Misty, Apidank, Pressa number 0240 616061. Member friend a gang, Bema when you feel what you enter me. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see, proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand a chance to win 1 Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check your counters, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check your counters, no, and you could win 1 Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yes hammer, and a weekends biara so yes months. Guys know what's up. Hey you trodo, and to say yeshiamu say ya, na oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Ama say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in Sanunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year and I upon to piano. Or you can repeat us ninimia Aron orange spread drink. Massi no call quick. Minia GB now so far taste. Babom, or you can repeat us. See now your difference. Aron orange spread drink. No meaning Yansem, one Tom Mpe Nipa won't in fear do much. And Sessa open for no FDA Aji a Jadi and Crash me at 2. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Many other 4 hours me. Drani Odifo Samuel. Anwo menshia ahemboboano. A Jabba family house. Or who county and a mammy jenaha. Or how bia a dawoso. Say a mania a dawoso. A car and a dawoso. Yale Kranko and a dawoso. Otonia and Tana. Obi nebu kwasia. Obi Juma through him. Or baby Nesisuana. Call to Asem. Nasa a day. That family so ama wow femino. Why is that? Drani Odifo Samuel. Apanchereja. Iiasem Mpe Nipa dwumadie ena waso egusu a wutie na wo hwe yen efri SOMPA TV no eso no na asem chechrenche a eda aproso no eche paw na nansen se wo behwe se de wo mamu ahokyere womu ene amanfo afru sanete mpenten kwa na me okopa bibi abedie no eduru baabi so a na nipa bonfo bi so edi amanfo nte eno ene asem no na enrada brahosem osi wode chem so ude esane akodan we ho no aban school na ewo ho no methodist asore na afam ho no a asem wa esi ye no na eni enyan abraho ye papa na brahosem a ekoba ne se wo mo bu obi eku no wo mo bu no eku no afri atiasefo asase so na sedi omusi ebu no na enya asem ketwa kra na sedi omubu no
se wawu a eno aya asem foforo efiri se de omosi abo abrantie no se wonya nkwa pa de a na eyenyamea efiri se chief producer kopie so no na kaka kra bi na ne home na te na ebesi nei se wawu a ene chief producer de kire pa enu ti no se wawu a eno de chief producer ede eba efiri se wo ba no na ne home no aka ketwa bi na de si ye no nyina no se de adwumadiem esitie no se TV so adwuma ne ye de ebeto ye TV no so ama manfo ahu na ubebusa se krono kra ye adwuma ukosua na se adwuma wasua de a eduru ba bi na se yanche wo de a ene wo ska na se yache so de a eye wo na akosua ye ana se wo papa na du kosua ho adwuma de a ana se yesuku bi na akoye de a ene ye wa wasemwa ba ma usu kanta kaka memo akwa aba na se meje usu empom te sen nyankopon da woroma akakra na ye eno akosemu a wukohia ye na waye nsem twuroni na ewo se wode ho asem ebedan ye na ye doso me na wa na wadi akire na akosi sei wada woroma se de wo kan wasem se akosem ampuhia nyam na mkohia mekuhui ne se ne wahia una wunhia na ese de okohu ye one tiensi nje kra no a ebuo ni bi kan wa si abo ebi bo me kan no na ye nra ajo nti uhu ya na uhia mi hu yi manhia jo na se mi da se wadaroma eye enra eye crofrum what they call the chem so hono a dan we methodist asole kese na wo hono no mo saban school bi wo hono mo ehun se abrantie bi di boba kese hye ne nsem na before abrantie no be kita bo mo so bi dimrika ba fu moto ye two ties yi bi wa ba fu moto was parking na enye so ne hu fifre ni ade na moto no je so enti eje so no na wo tunti abrantie bi di boba ekita ne nsa na wo ye kromfu na kire se wo tu moto na oko enti later ne hu so mo bu bi pa wo fie bi mu na de koba ye ne se mrantie no mo ye mienu eno muti moto two ties na bi so enti wo mo ahu se moto mu no bisi efie bi mu o saa de chem so side ho no na America no enti o maspa ye hunu eno me o madwen se o bekwa ko wia moto no enti ba kote moto no so ena ba kwa si a ono so kwa kotu saa moto na ye den aba na impempi no dodo na ya no mo ye sa na no o mo ye fitafo men kan say moto no adwuma no moto mechanic no like omuni mu adwuma ne ye because okore se kini ntu ani kra na otumi okawo ya nimu a kan wa yes ni bom etu moto no enti okoye no a wo ye ya na che say moto na enye so enti ma de wono no twen no esifi wono no moto no so a na okwa akoboa baako no ama na astart moto na nka wono no baako na fa we na we so afa we ena alamu buru ye na ma me bi ofi no ye se kromfu enti ne no wati moto na kasa so no eno no otwen we no no mo antumi anye fast ena baako no no tie no betu moto no eno no di dwane ye enti ono di dwane ye na che se aka baako no no kwa boa we no na ne esi ye de se be esi ni pani na ense katre na wadaroma minim se video no se aye redness ya be se video na ye ready a mo fanto so maye na che se ba bi ekodure na aye run for your life yes omo di sa de na wote so dada no de no wote moto no so wo twie no enti me fa se ka ready to go no yes ka we no kofa ba de na ka no atu baako na mo ko wia no eno hu se enspark no nti okoboa no enti alarm blow ye no de na wote so a wo ka no de woko wia baako no ye fast betu ye ye na se me de ma kira se mu hu se ma hu na se de no wo ka baako na nkasa de no wo ka baako na nkasa ono na akwaje baako no wuo no ne woteto na ye fast betu baako no ko no ya womno wate ho na se ale na wo ko no wan pre o sha kwasi aburo lama kan yen kwata wo so nko da bi se lama buro kra no a omno America no obi nim coaching yeah run for your life baby o maduro no de so hu ne me chiro no gane jo kra nkwa na hormone no in fact abrantie baako pa wo say what time block the bone ni penity so edu baby a minim say yes say
enkomde no ko police station edu ba bia ya nipa bi nto mo bo ase last week na obi be fa moto ai oko Facebook wa any YouTube wa abrewatia ade ye hu ofoso be ma hu na yempesa yanko a ye behwe enu nti na sa wo hwe SOMPA TV a multi TV decoder no so wo de wu hu na emom obi a o tie radio me so fa phone no na ekọ YouTube SOMPA TV na hwe de ekọ so wani so ade abrantia ne se de wo si daye ya na no kura mpo ne sen no se de asi aye no be ma tenten bi a woda ho na ne maame enyinsa na bosome nkono bi wa kura na apa ho na ne maame na etempenten kwa owie ya be bia wadu kura de nko keka ko be adua na me de mani hwa ebusuafo blada beboa me abro na ma omumba meboa me na yenhwe se bia ne fie na me meka no bia sa na ti ana se bia wonura eye SOMPA TV YouTube and a Facebook no so SOMPA 93.1 SOMPA 93.1 as a SOMPA TV Ghana ebusia blabehwe na enipa ensa hwe wonam ho a na wo de bi nso atu ho fofo so bema ye video no na bema usunsu obi a mo fa video no nto so kakra na say bema usu na wo ho an wo wuye ana we no honom no say edru ba bi a bibisa na doctor for nkwa na confirm say nipa na wu because nipa na betimi ayemle ada honom saa say wa collapse so ayeden yo but doctor for na edru ba bi am confirm say nipa but said ye na memisi hunu de betimi aka say say ye menkwa minim de betimi aka say 30 minutes credit no na unim police ni bi ye nyame so adwuma pa police ni bi na beje no na me ye ni ba bi police for no ofiri a wo baaye na opa wo mo bu no na chew eno no de ne to plug ya mu bi ena wodo mo koye na say mesre say edru ba bi a akromfo no eno ye chewo mo ya na ye bu wo mo no eno ye instant justice no ye mbra no tia etia so hu Ghana mra ni tia na ya na dodo na adwen ye omo say sebe eya na ebinum ni gidie a ewo police fu obi mu obi on ma wo susu say ye be che no kra ye de be ko police station no na police fu no ankwa ankosi aga esi aga me chase ebinum adwen no adwen manfo no di bu enipa no bi no be tu hwe mu pa Ghana mra na nye den enkyere sa debi even kra sa mo tumi bua mani pa mo de ni du police station a won betime ye hwehwe mo betime abase ye wo klonfo pani wo senior klonfo ne wo no wo enti mo de ni du police station a I hope say be bua mamanya dodo no e ka ho no so na de wo kan ye de we no be ye hwehwe mu se ene mo wo gang bia na ki akodoa wo mu nyina na ki ye twa kro no so ye besre se dru ba bia se wo je obi nkwan firi ne nsem ana se wankasa wo de mra e hye wo nsem no edru ba bia ye besre enuanom se ewom se wokobokro no de na ya momo ma ye mfa mra nche ye nsem sa se wudi ahotie na chi a edru ba bia he minim kromfo bi wo mozongo che se de hu na che oba wo dem a otumi yi nkwan wo fridge mu kra ka na chi didi wi ansa na obewia wo wia wo obewia ko obewia ketu so na metro no aha amen se wo ye wadwen se wo hwe de obi aye wo basa na Ghana mra na ye busuo on say edru ba bi obi di car bo obi wo ba bi a but driver ni no na ye kwa bu na ku no but car no e be bo no senki nya ntoboase e betuma ba se enipa no na wo mu ye but car no e bo no na mo ro hye ne saa minim obi a e ba asa no de kan sa twifa nipa no so yam ni ti na be so no so opentem wan sada enti wo dwane enti wadaro masa ne ma ne de ye sere ye hwe ho yie pa eni ade na kromfo ne de wudi omo ye chi a anhwa asa na badwen bet Ghana mra itiasa Ghana mra tia yes de cham so for no nyame no kura nim ne omo anya ade omo anya ade omo ye sa no e wo de cham so no nyame no kura nim ni ye man no instant justice ni hasa yesre a enu tina se obi eye bone a ye hwe se ye de no ko police station na ye de no ko court a na ye de na ko tu na duafie ni ya hwe se ye be transform no ana se obe sakra na obe kan ye ho omo ye enuanom o na eye bibinti ene duru baabi a ekoba ne sa omo na samoa ofosho medase ofosho ni tiawa se wo kan prince say you were video so ya dedicate amanfo but the ono so gina baabi a
kromfo ko ya adekra ne yedane ma na wosan kun no eno so yebeka ne se hwe nipa ne ma nipa ye bone foso by this time enoma bia ye kra ba SOMPA hai swame ha ya nimu ha oba ne kunu oma koyi sika awia gedegede ene edi tuosi wo mo so se tuo ne toy se ya ba se ye den de si so kromfo because of obi ashotu ene de wi asisi kono ketebo mo bum kwawo ade e kwaso wonim se no se wo kofro ofro ka ana utu ka na se wo kwa wurafi a omutimi du nta wurafi no ma omato aho strategy a police ne be fa adwin bi se ye de asem we fa na omo so trasa plan ye so be ni sen de wo mu nyina ne sa de Ghana for mpanifo so mo ye se sa moto na fast moto no e fast hwe ka ye o de ka kobokro na e cho ntem kwanya ba bia na ka timi fa etinka ba ya mi se sakamanu dudwom na se ye nwa ba ma o ma hene ye friends say ye wa dubu ache ni so on do aja one mpanifo yi ene ye kamen ko am de a moto ne se moto bi e wo Ghana ha bia na ye ma numbers ye moto dudu a epie ye mra na ye ntimi ni suntra ye betima ye moto dudu a de bia nke be pie ye be hu ni ya manu moto bia numbers ene moto bi na mo oni number etu owia wa de no chewru tia so amasa hwe na no ma papa panimu wakoyi 400 million na omo de etuasi ne so na papa ida fom omo yensa akura wia gedegede wa betima kwa animu omo magiska de ko so am ya eno ma ekoso sese no hwe edi sound hwe emra ne de wo but minua baako ya dafo nua ya friend Taylor me say woni won mo ko ye no mo de ai ke abesi wo alodu ne dem no ma nyina wo mo ya nya no se watu na e de wo ko oba ne dem cap ko ma nya ne bi masa adu tama nipa na ma nipa ye bone ya bo na ye mo no odifo odi ye ma me atrase kakra bi awa bi atrase na ofa tre ohene ye fa tre a na yiwia ne atwa na tum wadawroma emu ya o so hia ni wa mabro ate se me na meti dodo problem na wo de onya krofo ahwe abegu be yam no om de diu miense moa last minute ye tu aye mobile phone se nyame ma me ni monyamfo bi pese phone be duru asa na mabo ma me din na koto phone ma me a akabto kamni phone adam yem sa no mo twa 3 times wa kura no mo po awia wo o de omun tra me be de mi so pagya me a ai so de duro ehugu mani so eniem ni mo ya me ye sofo na so nya kromfo ekuno me catch no brain ye pa yen chimintum odi for to ba se bra odi nipa kum de enafo mo debi se de owusu ka se nipa kum de enafo na obeyi nkwan ni wa ka ne hye ni wa di no sa wiawo yes akwam de no ma me enko ohene ye ene de me nko ni straight me banta sofo Uche Kromfo, you have no right so bekuno. Debi. Take the person to police station. Ghana Branches. Faniko police station. Na ai me a kasano obeka ayi omno samo asento wada. Mi kunu na na ye boa baby owo bia me cha na ya Abrantie na da fe ayi no TV ne so no ti Facebook no abusuafo 93.1 monko na monko hwe ne SOMPA TV no so YouTube. Omno samo asento miame na entina mechia mi kunu na nakwabena no na nakwabena ye bo a mechia papa ye medofo pa na ebre bi mekai se ye wo enkokwo akuase na ye ton fuel akronfo de etuo ebegina ye mranti ane ye no mu ye adwuma so anadwo konkon e de tuo bobo bi tirimu ma omo ji sika ne nyina akwa enti enye wa obi abewia no ya obi wo kan wo se ento wada ye nyina ebia na ato ye but yenhwe ne yemfamla na ewo omayi mu ne eni dwuma se obi bewia wade a waye bone waye mfonso nanso ne yeso obi kuma obi fuma obi nkum ema nipa kro no bone ni mogya ne nyina no emeso wu tiri so obi nim da obi bewu wanhwe ya obu na ma na wu no anhwe na won sachira ye wonkobo ho mpa ye nanso ade enchi tim na ada ho wonu nyankopon ntem wasem dwaneje okra nkwenti no se obi efumu a obi mfum kum ya enti wo che kromfo a
fa ne kɔ police station anasa wo chi obi a yesi aduamanfo so ane akaya anom yewura Maxwell Mahama major enyakopon koso afa ne kransie hwe ba bia okodi nsese ne nyina no wose okobo oman no ho ban ekoduru akire no amanfo bi etirimu pa wonya ya ekire no na enya tirimu po ya na ye bone wa bla no no so kwa wen enipa wo ho no eba yakum na wie esa na nipa no moja no nipa ne mbone no ni moja abeka wo de ne bone abeka wo de ho enti yesra mo sa wo chekuromfo a ewo mu se eya wo kai de obi dia ya wo a enka bia nka wo chine na akrampa wo to anka abeto abo no nanso ye hwe fa mo emra no eni dwuma na oman ne mra no eni nipa kro ni nisa de se na efatama me abe aba betena sentima ye fancy ase no na eduru baabi a me maame ne kan ye o se eya de nanso makonim eya pa Faustina ne kan ye o se makonim enti ebesre omo a duru baabi a instant justice no Ghana mamra no enkyere saa o kaya kura no yebenya na womo enso eye nuanom so ate ase eye bibi na akoba ne saa amomo akwakodi saa ekuonim watema se enti so omo chekromfo a yebehwe se omde ne beko police station na wamama emra no ene nipakro edi mami abe memo akwaba oba pa ne mpom te sei Kristo adomo na dia kani na abe asoye te sei Kristo adom koso yie pa adansidie no so ba bebre ayaresa no so yie adwuma sese me ho ye nko a sese de nyame adom me ho ye nko a ena eba adom ti bibia koso jo pa ye nyame ahode de bia ye ba efrew na obeka ye ho nti de bia ye di nkunim ye da wase ena nso ya ba owura kasafa ye bo kire wo mai na woma wo pesa woji wo mo no hye wo mo mo ba so do ma kibesa wan yare se da wo ye ya de bia di aseda ma odi Jesus Christ enti amen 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 ya men sa na mpe Abe Herbal Clinic ena sabrei wode na so ye eni enuru ankasa ne adansidie na samami ne ho wanwa ne ho wanwa ye papa efrise habai nim no ena ono so enim habai ne sa no ntino yadia hoduo pinua manfo bi entumi sa no fo ani tu Abe Herbal Clinic na ekoje wa yaresa mame na se wo bobo yade ba ku mienu miensa me de pempi ya me ka kire yetiefo se se wante yade bia kura kwa Abe ho se wante yade bia kura no a ya mka yade bia na se yakeka yade no yakeka ma na kwa kosi na yade bia ba ye no de wonte ase a fo ni kire mu Abe ho ho nko a na yaresa ho na mame adansidie no amanfo ba bebre kura ebinum kura se me ba me nya kasa na ka me mfrefre mu no mo kasa ba me so mo de omu nyai na me ka bia na obi afi na obetie me na se obedi adanse eye de na nse de nkaye na ndo obi se me nhya nkom ansa na waba na me se wodi fa ko ma wo se me nhya nkom pa na me nka me nya de wo se me ye de wo se me fanto so eno na se ni sen that I da say we mentimia no afa ne sika no waje me de na me bisa so ofie fecha me de ne dia anka ye beto na se kan ho be kire no me no nka se fie nka me beto SOMPA eni e ma me ya ye ne sa SOMPA djuma ye fo na ya amatra mu free keke wo de be ma Iiasem Mpe Nipa fo ana SOMPA company ni nyina jiche mu wom say mo me ne mo hia ha mo ye hefo Iiasem Mpe Nipa nipa de pen ho asem company na nkasa do wiska ntimi de becha mo ajo say sana na ye pese wo dan wa no ma ne ye enti ka Iiasem Mpe Nipa fo me de mamo na ka free rent de mo ntu ya bi eno an mo light and mo Abe Herbal Clinic ma me wadawroma sickle cells ndi yana mani wo ho yie pa every say sa ya de we na ne sa eden enkane no na no ayaresa no te say akwaso obi ama me feli ye sickle cells no de wo ba 5 days 5 days sickle cells ni ba bia ebia wa ankasa bia wo yare foforo bi
te say infection bi anabi ana wo typhoid anabi ana wo ulcer yesa sickle cells ni bia na waba ni asay no nso okwa we free ebo nso mpo adura de be ma no be ko no na sickle cells no ko na typhoid ko na infection ko na bibia okwa de ba bi asem bi ani ho obi agi yansam da akada kura mo wawu wonya num abe eba clinic koko ene ni ndra keka ho na ha o yade suru enti sickle cells ni de ene the whole world do mean kan Ghana nko ewiase nyina enti wa wonyi nie no nya na me no wo kasa wo nyale enti hwe nya wo hwe nso nya wo ba enti wo beka acha me se nya no kore number de bibia ye no no aba be so ahwe no wo hu se ye no kore no bebre person mudi adanse me se mudi adanse me ntimi nkasa enti mudi amoma adanse ne nda de opemra de ogidie mra de opese ohuru nyame nsa no adwuma omra be he ba clinic dia nwanwa yesi eni ho se nyame adum mi wuranom doctor from penny for baby atemase ama omo refer nipa bi mame ama omo nya ahoden because omo gitum se de no koranya kore yesu ne kan ya no kore enti wa wo hweme wa wo tie me woni bo bi sa na abɔ na bro awrade bi bisa because ma kan kire we me ho anya afi ne da wase pa Holy Heart and so say 4 no so ba ye no na no ne ma me ba review oba o se ma me se de no ho me ni nyina odidi ho me ni nyina akofo boje go ba akofo ho me ni nyina akofo nti aja forisuo me da ya na me nta hunu di kan wa hwa na ma change me ofusu na ya wo ne say ofusu say am pesa be try the shot ene ya ye no fu ofosu ofosu sa no de no de penifon beti ase ese ekene nyina na metam no so konti no me ka say no yare ben na me moso me hu nia menka kompono o anu de send the simple thing and me ma wo fia na wo fia me mane nyina na efiri ho anansa abrochefo nipa mienu masa on yare ama ya abrofo no kra nwanwa enti anu no de me ka cho say yade no nsro wo de fabra enne kra no na no yade ba ku bi na ba ya yesi ye mboswe de ye nka ho asem ye mbodi niji ese di pass 7 last month di pass 7 de he na mboswe se o ya mu anu de misuru kana ketua bi jo me hu omo tie de omo tie ase eti sa bibisa me cha say ensro kra abe ba krin kide hu ya na mi sa mi twa me bi se rade na ye mi ana erade ye mi ana sa efiri he me nyankopon dia me kan se wa wo yade bia se me mfa nse ewa ahodo eba ho de obie ni ho an ho nton no sekesas ni twam a twere so ye na adwuma efom yade no enu so ye na adwuma ye wi anu so a awo sese de o ma ye se de ma to abe ni de bebrebe obi ama hombro bo so me miensa minim de se obi bia na be ma na nkasa anhye da anya papa no wa so no hu wa ma na se be ma ne bai no oba ne bai ye nko ade 3 months setie bia wo be fapa na wa wo no bouncing na wo bupa na wa wani beje sese de ekoso bia mu kura so a mi ankasa san ye me won wan se sese fibroid no e ba ehye o nane ma moja ntu ye be ba be hwe no na fibroid na eni hobium jo eye me wanwa mi ankasa mpo eye me wanwa enti se bibi se ha wo ntena ho obo ando soro sikan usoro sikan abe he back doctor aka cho se wa wotwa ahoma de mu asisi enti sese no se de tie bia se etwa de to twene na woda ne bonu na me se bra abe he back obehu amomade ne nsankyere ne wo wani so bra na wo bewo enkwe ne hawa ebe na ne boko bibia ni ho no ma ye de sikan ka wo se de tie bia bra wo de yareboni na me bod mintumi mbodi na me suro yi mpo ne hawa fakuntuna se bra ye be fakuntuna se asawo yade ama ho ato ensansan na aguwo obo ho ma na kokwe fifififi na si bebre ebia se kwa operation ye twitwa de me ka cha on se bra abe he ba clinic de e nyamete ho anopampai bo no
me pa cho bombodi anabra na wo ba na be bompa ye na wo bete ho nka obi si wa yare mfie numni ene wo baaye ye bompa ye wi me gidi se me ho ato me nante ode baaye yes an onum aduro no bi nso nante ode ko no na so esono do ode baaye ene so nante ode ko ade enti na wote wo diabetes wo da num ti ne keke ti o ye di abehe ba clinic da yare sa de aduane na no obi baaye na poso nyina ya ne ya ofra bro kire ne baaye o si wa ya na be chance aduane bia onton fanko o so se mama na wo si na me si wo de tofa ko enu okoto no bebre no ade ko e okwa wa wi no 1 week na no ofra se mama na chese wo so handa ka kire wo free say me tena Ghana me nkola abra me ko school me nim sade we sayade SOMPA na you can be boss but me chen wo do ba be he ba kan ka me kire se wa poso obi koto bia ye ne yasa me kire ne sade na okwawe ye no enu anu no ne koto dwe na jai fisa wanu maduro am ka se koto dwe ne nye edro biom ne hiama wo wo sisi ne nye edro biom ne hiama wo na nyankopon abode ne mu no ade biara ye di kwaye yem no eye nipa huna mo baabi eyaresa ye nuane aye die bebre sayade ebia wo baabi a esa se sa ho no wunnim na wo simide me num ndura akaka obenum ndura na wo yem no amasai enso na aduane bi keke na sese wudie ana aduane bi na sese wudie SOMPA na 3.1 anu na nchesha se abehe ba clinic ma fato me ho so se obi obeba be clinic wo no me kirewo me do chef fide ma fide ni be kan kire me aduane wudie anyama aduane sese wudie na ahoto ebu okra na nya aduru eni nti obi a wotie me na wa yarea na wo hu de wo ye ho na wa no mundra na fe de wo sika asa bra ebia metumi a kire aduane a wo bedi a acha 7 days esesa wo yare ni free so yo na abe we no dwunso kurobon de mete ho asemache dwunso kurobon de esa ne enu kra de nkatenkwan secretary wo dwunso akete so a ebu ana nkwala dwunso kurobo enu de yare no nko enu wo ba nkatenkwan ebi wo hon ma yedi kan de aduro no ma wo bo akra aduro no ko no kro ba nkatenkwan ne wo magimpo na ejai na bo bembe bi wo hon ma na so ba kra wo hon wo hwa na ebia odwunso esiche yare ma adwunso wonu pressure duro bebre ma adwunso wonu munduro bi na buru so etimi ma adwunso na ne nyina no ne se wo be ba be he ba kan kan ye be hwa de kra ye wo se diabetes adwunso aye ma diabetes aduro no ma wonu ma adwunso ni nyina be jai se adwunso no anso so na bi a wodwunso ba ne buru so nso a eno so wo adura ye de ma wo eno so wonu ma ye ho na ya shaw roba kra se bi a doctor ne be ka se wa hye wonu ankwan do yi nti bi a wo fere a enka me ka che so de hye wo ne na wo ba wo kyena onum ye duro na wo ko kyena chi a obeyi ama wontime nyonso nso a se wontime nyonso so a eno so wo ba ya de ma wa wo be dwonso wo wa ansan wako amenese no so ahu eti abehe ba clinic sanchani na wona no abrante bi ba young man 35 years o ba bi ma metime nyonso me ho che me manante anante na obi a kire me e record ban hu fifiri o ba na me se abrante wo boa wo da wo to edwe akọ obi o se mama mi ankasa me se me fa ma confess ka nyina abra o koya o di mirika endo o san ba ya o se makokọ ma akọfiri obi ama miska o ji edo na me se wo koya no mu ni nyina ansa na o kina ade a kire o se ma be ma me medi adanse ma frame na me kasa na me di asem we di akra me say doctor si awo me be ma mo mpane esa ya ma bro me kan wo se anya bia na ka se me ji me be ma kire na wo hwa ade a koso onto na bo o na me so obi be me no be ma no yi tani am be hwa kire se me bia me hunu no ye bi kra ni wakola ketua we se we na doctor ya duru ho no de na chese obi a ne be ma so pese mu pagya kese no so no anu ne de anu mbomu de no kra nyame anim ni edo no wo ho bebre nanso ansa na akola be ye kese wo ye kosho ko no be ye kese a ti so sa ne yade okay evi se mama ni bi wo ho a wo ba no yade e hya no ho no wo de ba no wo pe be ma kese nso yade na ama be me ya fon ebu ana be ma na on sheda nye ni paketu adada na mo yade bi ama na fon obo obeba no na ayi no
ne bema na se ne emmoa bebre adidi ho ema ho nyina ye kuro ebu ho no nso so na ne prostate ni mu abiasi obu nso so obeba na sebi obaba so ajanu ma bema na nkasa ne nam no ho no na ne te se kene no eti se no sa no wo ba ya do hye fidem ne yehu a ya sa ya de ne wie ansan de ya ma wadro no amu akoye kese anu akoye kese na enu anu no eti obiara mra wo bo ho na anu papa bi ba ye osibi de me yare me okay na me da wo de ma me try ya try na me di na lab test kire no o say I am sorry okay ya ma ne dro no wa ma magic kese no kura na anu ofra me say ma yes okay me am de me ten ma penisa okay enti be sraw say wo pebe makesi a bra obi o say 5 dro no man me metimi di amano agi mi sika nso so nya no ne ye ho adwuma ye adwuma onyankopon e be hira ye wo ho enye se bi onu amaboni nti ene ye se dro no ye dro no say nipa benya hoden nipa benya nkwaje nipa ho be to wo mo prekope ene enti mi sraw abeheba akeka fa ho ni agro obi be ka cho say ya ti abre hwe ya ti abre ni ye ka kire de oni ndie ye ka kire de bibi ha no ye ka kire ni de no hu to no na me ka kire nkofo bi e bo mpa se hwe anso obesi me ka ye shirawo asafo Yehowa wo ye kro na wo hu to ya de bi nkan wo ba bi ya wo ya ye peja kan ye shirawo kro be rade na ade ni o na ade ni o na ade ni so ahu okay Okrupa ofosio bema ofosio yeshira no ba mu no na je say yeshira na je so okwa be ho watimi ato anwum abeka rade na ade ni odi ene dabi se na ade no ba mu di a odi ye nkwa be ho na yeshira insane Okrupa yemfa numbers ni tudwa ofosio bema da say Abeheba clinic you know kase yo kuma seta no so apatapa new site ye kirem se odu apatapa junction na asoda kese mienu be mu ho se wadu junction so wo de bomode ne sane popo no sane popo na odu nsuo no mu a twa nsuo no na wo sha ase se ofro popo ba na bo se hotel bi e wo nsabonkum so ne nifa so abo se signboard ba ko esi ho wo to wani hwe wo nifa so abo se asoye no wo ho a signboard ba ko sa esi animu na che se Abeheba clinic asoye ana wadu no ne nyina mu ne ye de ahomabofo eli no ato ama se befre na waje nchirimu bia aka 0243 34 53 92 0243 34 53 92 0506 46 02 08 0506 46 02 08 upuso ahoma bofo emi no a ye beje oso ye nche na yekudi bronya awo no bomodin na ebra boso mi no akai erade be yen senchene okay mamines just oka say ovarian cyst no mommy eye ehun adwuma do okay ovarian cyst wa untimi nwo onu kunu hia na nsu ni na asan ba brane ohuru mu ma awo ana ebi kutantafo o mafra be Dr. Benjamin Shrau o pentafo 3 4 kra na fra be brana so eye 5 kra na de be ma wo 5 abom hwe na oni ne abe ye o mami we nsankyere ne amopaso wo ye nwa ovarian cyst no wako hospital mama kan cha say ovarian cyst ana ensio wa wodiem brane hohoro ma 4 days pepepe ye de adru be ma mo ahye wase 3 days na nyoma bi na be ye no eya nsankyere ne nko a eya nsankyere na nyoma be wo ye no etiefo maame no ne ho onwanwa diabetes so over time a odi chiro mo aduane o mbedie or cancel or munya time so cancel patient owura ho kra na we are dispressed kra na wo ba be heba wani beje nyame nhra abe Dr. Abe nyame nhra no enra ma me bi bae no osusa opie no na nani age okay nyame nhra Dr. Abe na che se wo de osu ekọ abe aso ya o sedie ne bepie yeah can follow sperm count so aduane mami di djuma koko low sperm count koko ana obedie udi nso a
bebre ube wontafo na okay so America bra be herbal clinic Enuti Dr. Abe ne doctor no me de ba ko aka ho I am professor Dr. Professor lawyer okay na o say no ye de he o de de na kan ho Doctor Professor lawyer Abe enti the American say onyankopɔ betimi asesan within this oba Abe herbal clinic eja fosu ye fan pipe bonu twato eja fosu asaba akwa kama no ma de say me ba otoso miensa de Abe boa ochira odi na woda no fete sabe duaba ajo me pese ochira mo bema oba pa ajo waware ayo wawale na mo fa ne ntoso ayede ne beto so no be yede ne beto so wa obehu mo ko yambo nse yede na to so your friend Beatrice Mensa Bonsu auditor penny noki ayede ya yede ne beto so audit service Kumasi heya ajo enti ochira no mo fa ne ntoso akosi anwumne no we ye hwan no me ye doctor ajo waja say jo ya beye ho adwuma dada ama na nyoma ye kama Dr. Professor Lawyer Abe ena motene kano mami se ukọ tanoso apatrapa mami edi juma nwanwaso kama pa juma dia mami edi esewani ense kachre adansi dia amanfo edi efa Dr. Lawyer Professor Abe wono enya asem ketwa kra edie bey edie ya die na opeso ko ayaresa be na apeso kogye se ya moyare bidin ena nwumre kura no a yefo ye ni enchirem ewo tanoso apatrapa na yenko enkogye ayaresa ewo Dr. Lawyer Professor Abe ho na enyoma enkonkan na yesi number no so amamudia na eye 0506 460208 0506 460208 ana 0243345392 na yenko je ayaresa ankasa ewo Dr. Abe ho Dr. Abe ena motene kano wochina ena ema de nchen echina ukata so ena ema de nchen kura yenko tano so apatrapa Dr. Abe ho na yenko je ayaresa kama pa kanjin akala water Jesus within amen na sede na matiasi kwanso na me kwano no efuru se na mifu se ye wie kanje na kala water eye ensupa papa abepiem ewo Kumasi kropoma kanjen akala water na sa kanjen akala water yi amanfo top papa se ube Kumasi a se nsu amanfo agi atumpa eye kanjen akala water se di amanfo agi nsu wo yatum no esewani ense ka kire amanfo nsu wei papa eye 8.5 9.5 alkaline we dia enya acid asemo eye alkaline na sa alkaline no eno ene koni padua ni mu a said Dr. Otowo Bekka ye no ekoni padua ni mu ya rebibre biada wo ni padua ni mu kanjen alkaline water ebetumi asa yade no kama na awanwansem a ewomu a ne se obi a nintrim asisie cholesterol no sade na gintrin na boso no se wonom kanjen alkaline water ekotue no se baka no ekona kotue no se baka no na emu ada ho kama na emoja no anya kwan efrise entri na nkasa de eye moja na sa FSFM na ekokoba se sade no ekoje boso a eno ene duru ba bia na ede pressure no ebre nipa no pressure no so eba no na wo betoa nananom ensedo ano eno tira kanje na kala water say yenom akala no yenom kanje no said ye bema ye yare wo nyina dai wo ye nipadua mu nyina da ni nyina eto atumi atwa ama yenkɔ Brema UGC abrewa rutu akwante pon so eho ena yebewu kanje na kala water na sansuo wei ena eje amanfo akagina mu pa sansuo wei ena amanyoma eko akonanim kanjino kanjen sansuo wei amanfo top papa yefra wo wa honomatrofo so 0507 379474 0507
379474 ana 0241 449191 0241 449191 na nyoma enko emfa enko yanim na bibia enko so kamapa Cement Seba Clinic yeko ni akwa yarisa ewo Cement Seba Clinic nemsa yade ana diabetes gonorrhea na yeko Cement Seba Clinic typhoid otunite na Cement Seba Clinic say wakofo mfidi foforo kra edifra abrochima mu aba wodwonso yatwe mogya no na yede wo efa mfidiem na yede wo fa mfidiem ansa na Cement Seba Clinic wode dro account wode haban enkoa ena esa yade ede emawo na Cement Seba Clinic wono a ena asa akofo adro bia badwa so a ye fa Cement Vital Herbal Mixture eno ena ahona hotedi no ye ka no agan na ye ka gan no gangan na soja ni de wo kokon de a e wo se wukuratuo na wukuratuo so a so ma mo ba no doso wo to no na bi ka na akohye nipa bonfo watumi akunkono sa na Cement Seba Vital Mixture no wo ye na sede wo si ekunkum nipa no ewo mpaso no mama ji wo mudi na de chi a ma mo mu kunom mo piafo ewo mpaso Cement Vital Herbal Mixture no eno ena amanfo eto sesei papa draso to biada ana baby eto habadro biada o mam Ghana de adroi yeko ne yeko pebinto na yefamiemia ye nkyere wom yeko bebi ne ento sede bema e kyere no pa ye yerenom ebema ye mo piafo Cement Seba Clinic ewa sokoma pon na woni asokoma pon rural bank no ena edi enhwani mu yefra wo mo ahomatufo iso siafum kwan a 0279 356 570 0279 356 570 ana 0240 6160 61 0240 6160 61 yeko na ye no D4 Samuel Prayer and Counseling Center eni enkomo kakra bi emra D4 Samuel Prayer and Counseling Center yeni enkomo kakra bi emfamra na enwoma enkonkan Cement Seba Clinic wo mo na yete wo mo kan D4 Samuel Prayer and Counseling Center yeni wo mo eni enkomo kakra bi Iiasem Mpe Nipa dwumadie na waso eguso a utie ewo SOMPA TV SOMPA FM 93.1 Osei Aboagye fosuo one na pamfo ena sabre yejeje omanfo tata ewo mafiem asembia akere woso asembia nkasa akere woso aya sisisam ani apo menteme ho ase sa asem wo ena de bre Iiasem Mpe Nipa na yetumi adi ede abrewo ansa na yehye mfidie no ama enwoma akonkan no na yede ye story no etwa so ano no de oba no anya atrase papa wadaroma memo wakwaba ne mpom te sen brawanim mpom te sen boko ja na udin edesen ufiri hin na baaye efremi akwasi fori nkransa kumsa dumase akumsa dumase enkransa papa na enumrei wonante se ne sei yo miwura no we de meseme mwadwo ba boni bi anim menim yonku sane be mfi aduoni di kwase abu wabu mi na mpesem de na sem be kyerem na kwase abu na ne sei wadaroma na wasanim amayetifo so atibi papa yi mi yekuani na so owe tabeku krachi wo nkransa oni panin bi friend panin komna kodua ofiri kumawu no tabeko manager wo nkransa ti mafuo me wo fan mama kombeni no asase ti ho na mafuo nyina wo papa no ne obesi komna kodua no ana na wo ko pension ti on betum asase no so no na mafuo ho no wadi chia me wadi chia papa no se me obi a mitumi yoku adwuma pa nti won fa me hye no nya fa me hye na kwarade me ti papa no so betum no wo husam yoku adwuma on so se ne maama no wunu afuom nti wo zo peku adwuma nti wo fa me se ono ani nu akuma
certain more 40 years and I men no start adwuma eno nti okogye asase wo nana nkwansa hene ho ewo baabi efro beboa no ene do no aso ewo kuma nkransa hene asase so ti adwuma bia wa asase so san se me ho na me ho den to be ko adwuma jepaja adwuma bia no me nim ya papa adwuma bi nye se wo baabi wo kra sha me wo frɛ me dinachi na makoye se adwuma no adwuma din bia me dinachi mama ni nante ya me ni kurom minim krani fie mini o ma mi krom susan so ni papa fie brekum ba bia ye ba bia osoma ma me ko mi bia nti na mentwen se papa betima ye me bone nti okogye asase no wa yonkofo bebere ye dinachi okwa ofre na dikane eduatic ni wie no na adwuma ne se no ko nkran nti nkrofo ndo asase na wa se me ne ho odinti na wa frɛ me akose kopɛ ba de fo kana kodua nua no na makodua saa nti mi dua nua no ma nua no ejina ye be ka de ono ho no ma yedua ye no ho enti mo ye ne se opempen fo bi kotena ho so mo nkoye adwuma no omo ko mo adwuma ntena ho se kom de omo bibia papa nkro mo kan omu omo nti omo nya adwuma no enti ohun se adwuma na se enti mi ni an metima ye adwuma no to sheda be frɛ me de to me ma me ne me de ne mabusuafo yin anim se mi nkonkoye adwuma no na daache menye bi afrim samres na me san san ntino me wo abema baako ye frɛ no papa ye frɛ Thomas amio tiji amio enti me ba no to no enti me ba me to no ntino we se adwuma no ka wuram ho no ma nkrofo kwa wi anua no atwa enti ba adwuma bia me ba bia me nyai na me san kɔtoa adwuma no so SOMPA 93.1 mako first one adwuma no e kama no wa yonkofo di konkonsa kyerɛ ma pa me firi ho no ma me gya adwuma me an me firi ho no yese o pa me second one mako third one there make us me kwa me boa no so say ukwa me so ba koni hia me ma me yonko bi ama ho me nua ba me ma na ba wuram ho no so ba me nua ba so mani ska no ba ho no ampa o kasa kire me ne me yire me ma me nyina sa kwada me ma to nti o ya dansi ni gina ho no se debi kura o kwa buruchi o ba fa me ba no na ko nti mi nko na me nko ya adwuma no me de o sie ye oyo ko tena wuram ho no SOMPA 93.1 kwa me ka jen say tiki no de me nua bi nka ho biem nti o se man tena so betwa tiki no nse okay metena ho na mom se sia de me ntim komum to o ma me bicycle me de ye adwuma sa me fie mienu na adwuma me ka je se me ye ne se me dua mango na tiki ni de mantem wo ma nti debi no ebe ba na se me man kura mu school sam abro so nti ma me o frem se nda na da fu water chima frem fu akwase ebo a o ya mango no bi no de me ko chia no no se ama me sisa me amesa mango ma na me nye nursery na mitumi ya dia se man oni se mitumi ya adwuma no to ma me sisa mango ma na me ame ne me ma ye de ba se kini ko wura mo mitumi twa da kru 30 months in and out in 30 months de ko ne ko ne samango na mi dua banchi na mi dua bode kwadu nsuo ho nya dua no afa enya be 2 years no na se amango no ay kama ena ofa kwose ebo a me frɛ papa no se amango no ay kama wi ena o ma me sika koto adura de bo woody side me de bo asase ne sa na me hyehyɛ me doso me tu nua wo so nya mi wi ano me sika me pra asase no mi tu amango no me am pege me ne ma no ni du amango no nyina ye du awie ena ofa kwose ebo anzo de mi ko ja no tembi obehwe machi se me ye adwuma na na se menye nti mra me be ko me ka je se ma comprensa nti sika sam kura no de ko sinin krofo so a me nsanka to ma onwa di machi di ko commercial bank nkransa ko bi account so ma me nti ade bia me ka se me ko to bia no no di scanner to me na makoyi me de akoto and maye nti me dua mango no manu duru baabi no nye de o maba de no bi o SOMPA 93.1 local one no ni bi dua ye nti o ma no ma ofa kwose ebo abehwe no ofa kwose ebo ama mrante bi betwa so te nya be se 4 months no mrante ne sade akahye no mango akutuo no ebe sisi so e ma me nti sanse medican adua ma na so asase mu nti no e ma mango no ye yini ten ti mo an wo no afiri aburuchi be obe hu na mango no no oh ufuru wa ya de ti santu afuo no so no misaji ska ko to aduro me de bo asase no ne misisi ya no mo fokose bo ade na se ni be kan ho ni misadi dua ya nti ba bia kuram ho ma asase don ma medua no na je se ma dua ho ma na san ti ki su dem fu ni se na asase mi su da soro sa
tim ko fa ba ye bo ni ye do asase na ne mi dia mango ne yaka e de ko ho mi dua o so nyina nti ofokose ebo ni di machi am ne ye fo no akosi se amango no so e ti mu ni papa no be bi ko papa na ba mprensa oba woni ne yire kwapem ni ene ne baba ko won kran oni kan ka na mo aba adwuma mo wiye o bia no papa ba obo ma ba so ye bia on ka asemani bia nchem ti anadwo sum kura me frɛ na inni tim frɛ hu di nkomo bibia na se bibia ni entem edi mira mango no so wie ya obehu ye no na of akose bo a me yebeti amango no yebeti amango no abi na meti an se wagina mango sika bon man wo som se me kom ofren se me kom am bi ho man toto no man fa me se me kom am ho na djuma de o dia se me sa se menye enu nti wakobi aka so mi sika se mi bia de ma de tum ati obe kura no se me nko bank biem wa sa kwa mobile money di mame ni di mi nya mi bia na de atum nya ka tio me peska ko to aduro de me bo afo no ase a no wode mame enu nti ovakose bo am ye beti amango no o ma mi sika na ma se mi wiye ne o ma ovakose bo am 10 million ndu se se sika no o de tu bia ni se ma se wi o ma 10 million no me chefa no wode amame nti me mfa ni nua bi beto am ho no me mfa nko maame bi ho na onko bi account fo ma ni nua no me ko fa nipa no ko bi account de man me de me to ma ye madwuma me nko ba bia abi me won ma na ama branch bi ba ho so me bo madwuma na branch no be samre na nkwansa hina ka ba bi nti me ba yie na me ko na me di moto de me ko hwe ase me prepare serious nti me fa ya de me nko akura ho nti me ko na o de branch no ba so me bo madwuma abrante da me di me na koduru me di me ya de koduru akura mo ma de obi sam ya se papa se ni tuo ba so o ko no o di tuo ma me no de asase no so plan so e ka me ho se o mo bia me ha me akura so no sense ma conductor so present o mo bia me ha am pause me ko bia so me ha me da ko se afu no ba wie o de abrante no be abrante be duru akura so no me de bia nkonkonsa papa mi yare no na papa ya frɛ mi wo fa ko me ma me no ho no me kwa charges so be bo me no bia nso ani nti ma me frɛ ma me bi wo ha papa no da fo pa no ma me aduana se ye hye adwuma na so won ne bo ho mere bi to no ma hye adwuma papa ndi agya me a me ne me je me ma ya ye asase so 95 acres mu 40 acres ye teak 15 acres ye amango 20 acres ye cashew agya o na ye ni nyina wonko a teak ni no wonu ye bi asa na woko na se fu 95 acres ma ye ni nya so adwuma ye nhwe ha sei se ye teak ni free mu a mango no dua ha many acres mango de onu a be hunu ye na me dua ni 15 acres onu a ye crack ma ye ko omo ye de kokot ma omo ba bi ho no o mbe ko tap ya o ma me ye sign ma me e na wo ba so bi gina no ma abrante ba ko so sign de ma no me na me ye adwuma no bia ni ho na be ye adwuma na cashew no so me na me ye ni na teak ni sa wo aduaba bia ya uba kura ho a kwadusi wo no mesiti nso ho a me di firi mi kurom ni kodua no ho no uba na hu se abekura na pa efo mo ayin bia me kwa na me di efo no agreke men won kura o to na de nyina me na pa asase nso me efo pa ye nyina ni ma ama o mato ni nyina me na do ho ma ni nyina pa ye kube ni nyina so abia ma me bi da ajanti se dia be pa na mo ani bra o dia bedan ni bra se ni o yim bia me fra ye se me ma ono amra ono abeduru o be ba no o pame ndi mo akura mo am ye adwuma no dia se dan me ho man wa fra me fie se me mra fie me kwa no de to me ofo ba kwa ni se on fa me ko me ma me no ho me koduru ya asem papa be friend se me se kura ho obechi me se bone be ni boga no o abrochi no kai shuru kura me dua kura no ni ha o ma da me se kai shuru kura jina sase no so o kwa se me dua kai shuru na mango ne de ba nanim se me so me se de be ntra obechi me kaka papa no de akofi we ni mi se obechi me so maduane wo ho no de me kwa kofa aduane na ba me ko se me kofa aduane a aduane me kofa be di no masa na wa frami nya ba ko se me kotwa bode so miya me duane nyina ni woni dua me bai dem bibia o nyina papa pa me duane nyina ho me di me kotwa bode be dua pe me na no ho ne abi me na no ho ne se no aframi ma me se me sekura ho obechi me me kura na odi adwuma na yo mo anya krata bia krata nya se me ban no ni but adwuma ni ba wie no de wa ye krata se
mankwa sɛ o mani pa ba nti o motan mani nti o pɛsɛ o ya sɛ me frɛ kura nti o kɔyɛ krata sɛ mankwa yɛ adwuma no a adwuma no o ma me bi san sɛ me krata no san a me gidi kura kɔ kyerɛ o de boys bi aba no kɔ kyerɛ sɛ me krata ni o me be du fia no wo frɛ sɛ me sɛ kura hɔ no ma o bɛ kyeme na sɛ o mi so adwuma na ba wi nti o ma mo pam me eti ese die ne yɛnyama ho eti demo yɛma me sɛ ɔba yɛ ɔno afrɛ di dwa to asi nipa no a ɔde ne me mfrɛ kura hɔ no so sɛ o frɛ brochi eba enti nsɛm yɛ si bia me ngya ma ne nka no ɔba ebe solve problem mu nyina ama ne frɛ eti ɔno abɛ ba abrante ne ba me fie be ka sɛ me sa akɔse wa yɛ ade ma ba oni bia ni hɔ no nti me kɔ kura hɔ ma ba nti wo no ma me di firi abrochi bɛ kura no e wɔ ka mu nti wo ba me ko hwɛ kura hɔ aba nso wo ko hwɛ aba me ba be yi no ma na ma nso wo ende kobra na wo ba wa be yi ma na me de adwuma de jambia ni sɛ ma yɛ se bi bom charge kura ma yɛ madwuma nti o de kɔ agya se krata no we krata no ku yakɔ fa bra enu nti de ya ne sɛ papa yi dana na adwuna wankɔ ade chen wa ba sɛ o de tue jam sɛ me fa nwere mu nti boga wo be bi o kɔ ba betake no fa tue no ma no what the minya ba ko kan ho be ni di tune ne krata yin SOMPA 93.1 papa ikwe nipa no a okodi adanse man se oni krata na ekwe no okodi adanse de man no wana mi de di adanse ma me edu opam no ni tune ni se tese papa yi adwuma m koye no wa pam you na me de na me didi mai bibia enu nti wasi papa no mba ni phone so edi mra na adwuna papa be gini tue awia no ade chen wa gitue no sa brante no na odi n'aki obe no ka kire nse mi di tue ma wi no obi san se kofi tue no a dan na me ma kobo so akura ase no wa mo ni yi na o mi se me kwa mesa boka fufuro na mi nua zo aka kire bo zo aka kire se o papa number ni ono no ho delete number fu ni phone so se na wo zo no akwaji madwuma no a wo ye de ma papa ntene to manim ade akyi ya no wa frɛ me se me nko ma papa na akwa aba me nko di wo de kɔ na akwa aba na waji na adwuma firi mi nsɛm ma sa timi waji na adwuma firi mi nsɛm ntimi nko ti kɔ ma na akwa aba bra ɔno aka dem so ɔkɔ aba ti mi hwɛ kwan wa ma be se 2 weeks ne me ne mi de mba ba ko ye de taxi ne fa pan mu pa ba ko kan ho so me nko ma na akwa aba ye kɔ ne ye kɔ ma na akwa aba ne ye be ye hwɛ kwan ye kɔ ma akwa aba be ade akyi na abrante na me ka sɛ o ma ne sign krata no ma no wa frɛ me ma me no be mi sɛ papa sɛ me ba kura so me se me on chefu mfa me de ma me anya sa o ne ka si mikro mkura ma se ne ka me kom ne papa mu pa no kwa mase so ne no kwa bi kwa ma nkasa me ko ba abrante ne o me ko me ma me no ho no ma se mi se kura wo be kyem no me ko no ho ono aso ma ne edi nwa to abram se wo ba me ko se ikwa kura ko ma papa na kwa ba sem se ne wa ka kire me ndi no frɛ papa no papa no se o da bi ufori be wa nkasa wa nye hwe na me mom de adwuma wo ye bia no me so wa na adwuma wi na mo afuo no de me ma no bi aye boga no me ma no na die no woni ne krata ande ne wo so krata we no ai munsem ne bi ne sai munsem ne se adwuma no de me ma ya adwuma wi e na agba man fa ba no mo tata me kura ho me ne se krata ne munsem no o se afuo no ba ye kem miensa ba ko ne de mienu na se man ko ye adwuma nje na adwuma se ya oni bibia na se mo achem se wo wie masa o so ma me afuenso wagi film se mfie mi odi o jama nipa bete baby bia ndimi ko akire mi sa ko akura mi se me ne me ye san ko se wa mafie no ne me ye ko se adwuma na me ye ma ye no wo se ho mi se afu wagi am obi mfie mi odi mi didi mi ye bibia wo se nkemo mi ensa on fa me de ma me nti on chen fa me de aba de ma hu mi de ne ese o de ma me on na pa me akura so no wo so on pa me mi se nipa o ma pa me ni ye frɛ no phone so wo man ya wa no uma wo frɛ me kwa ne ma me ho ma wo pam no agya forie enti ese ne tintini tietia mu nyina ne sai ni tete nyina ne sai wa ba mabusuafo nyina ho me ya tena se ma ye madwuma ma wie enu nti o ba me 100 million 20 years no me ko ye adwuma afuenso ne dudu ne ya wa twetwe no krate so no ye be 100 million no o ma 50 million na 50 million na metini year na chese wo ma 100 million titisika no a na chese afuo na mo che no mo cha na o ma me bi enti wo fa na afuo na wa ma 100 million adwuma wa ye kase we nyina na 20 million no me marketing kitin nkora ntira me de bedan mo se mo ko hwe bi ma me jo adwuma ma ye mo ko hwe bi ma me
na mo ka bi mame asisi no wasisi mi na ne watermelon kra ye ho no eja wodi asi ni nyina ne se obema 100 million na afu na mo chende o fa na afu ye ko computer so adwadie emra na ye hwe emode ba producer abo afa papa Boga no na yenkuti na no mu asem Iiasem Mpe Nipa dwumadie na waso egusu awutie no na ye kwo computer so adwadi aba nanso eduru ba bi amfidie no ya no mo so omobu afu seseyo edi enso ne gu free di mun ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen alkaline water ye gu free di mu de acid wompa aha ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare saa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na no ne kangen alkaline water e ye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me peso obi so hwe no wase sani nsuo a wonom no kangen alkaline water na obehunu no kura me ka no pa kangen alkaline water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni padua ni mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kangen alkaline water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no ena de obi abanum su a ope kangen alkaline water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so phone number no wate okwan 0241 449191 ana 0507 379474. Not stopped. Emrenunie Shannon Sunset 2022 FIFA World Cup no Jumadi ne po modena here on the 20th November 2022 na call Korea on the 18th December 2022 na the live commentary no Ebaba radio no so commentary emu eham emu edeye pa na de brana mom no Shannon Sunset ne ope analysis no ope demu demu akona Ebaba live on SOMPA TV the coaches akuku dama omunim de ne beba and after omo eba ne ball mo a omunim se de niam city no ene de omo ba ababe ram na boa amane ma etimi adaye pa tike ho ne nyina nkambom na dwumade no entimi enye krabe hye no so se France e de Kylian Mbappe ba Portugal de Cristiano Ronaldo ba Brazil e de Neymar ba Argentina enso e de Leo Messi ba na my Ghana yenso no ye wo Andre Dede Ayew Osei na fe Thomas Partey ye de omo nyina ba ababe jam na boa mane ma koye pa etimi e de ama dwumade no e ba wa bobo no on SOMPA 93.1 SOMPA 98.9 SOMPA TV no Shannon so se Predator we no e be ramti a chede bebre e be kwa de ama ya hwefo ni eti for SOMPA 2022 FIFA World Cup ebe krabewe. Gifted intelligence akawa hu biamu o wo ma mantete efa nnwuma ahodo ho ama manfo tumi di ye wa brabomu empo de woni ani daso wo be ye master enti wo bi bia waso se wo be ye adwuma for ni kira gifted intelligence for aso ye na fa ho kwose wo mo training nim wo mo ye training ahodo bi te se air condition installation CCTV camera installation GPS car tracking system ene nnwuma pi so pese wonya sika free YouTuber fa ho ba gifted intelligence no mo nchira ukwan no be fa forms 100 Ghana cedis was SOMPA FM front desk training fee 300 cedis eno ano no na nso asi yedie kwan so gifted intelligence asoye was SOMPA FM abansro na se upenchemu bi a free number 0249 942 842 0249 942 842. Drew obiemu adofo ni adofo ogie ni na ye busa se erisia no ejanka no okrani no Bible say nyamesom papa ni se obi hu nyanka ni erisia mo enu ti na tara one media Yaw SOMPA ye de SOMPA chede ebre enyanka ekunafo ni emisia yesi bronya ye hwe ekunafo enyanka ni emisia apemba enu ti di trosro ni kosma me kan ho na fo ani kire mu wosom ye woso ame na ko kire anya sa enipa apem no so pe gate ni mu atu ebusuafo ko
Bible phone sans so nyame ani katenti. Adie bia wo. Say ye mo anwa adie bia ense. Provisions. Won so fabra na ne titru pa ne sika. Kade ye wo nyina agu na ne nyame nkwa apam. Na afefo fro no aye ko wode beye pampam. Tara one media SOMPA chedi. Ye momo line 0598 559802. Edie beba ye Tara one media. Ana blessed foster. Ebi ana wo achirichi. Wo ne me bia pese wode bebo aye. Na wontimi fam. Eno so aye 0244 834838. Tara one media SOMPA achedi. Afie enyankane ekrafo. Enwisiane so wo mo petiti. Awie utie ya papa wo fori na asem a wo kan ya nyame ne nokura nimni ye ya rehosem na mmom asana ye ne Thomas George Ameyaw ono ne Boga na wode adwuma no ema wo fori ye oye no asabre wo so be ma no 100 million titisika no na mmom afuo no de omano no ye kwa odifo Samuel Hwaba ye ba ye ne papa no edi nkomo ye chibigu mpawa so na yabo ama manfo atie Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye bremu Odifo Samuel Prayer and Counseling Center onu kuto ene odifo a oba santimam ha papa wachi di papa amanfo firi chinchin ni pinchaye ene omo firi enkran omo firi voter oba kone nipa enipa na wan kontem a unya babi kura na watia Odifo Samuel Prayer and Counseling Center honkuto ena akwankyera emu ohwam akwankyera a wokototo ho nwoma kete ene asofo mu ata na wade srade a wode ko ye no na kropo twedi ampon wona Odifo Samuel so na wayama da eyeka na promise and faith enim guasie bi na manfo di edraw yade bia sebe mpraduasa oko asupiti no yase emfa nkofie kone kwawu dabi Odifo Samuel say bra na sayade a dokotafo apamo no yade we entumi enkonkoku spiritual marriage how eye court to asem adwuma wunya binye Odifo amwonya biaye na eduru baabi a dibire so aba no so a eno so akwa asem ententan etekyereo ama wo abrabɔ no aye kobesie unhunu so ama usike kura wo kura no wadwuma wo ye no upegu botomu a na efifiri gu buru aboto enye mada enunti no Odifo Samuel say bra na sa kwanche ode bema no de ebema brabɔ no tisi so a uhu de wo ye edan na obesie ka wo beto se wudi dwa so sika no entumi enhye emfa mfiri won sada biada akwankyere mu ohwam ena wode ma Ejaba family house ena odi ni djuma ahemboboa no ene uduru ahemboboa no traffic ho a omo ye nkonwa ni nyina da ubusa wo mo se Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ukọ ho a omo ba kyerɛ amanyoma bia esefata se Odifo de be ma akwankyerem na ho atɔwo no wo de be ma yekɔ na yekɔ gye akwankyerem ohwam na yedwadie entumi nkoso wo ba wakɔfa nyoma fri China wakɔfa nyoma fri Dubai bronya brei enkonkoto nyoma nkobaka Odifo Samuel hoi enkonkoto nyoma moka kra yade ani kokyere ho a akwankyere be me yato ye nyoma akwankyere be masika to ye baagi mu a obi antumi emafa mfirim yenkɔ ne yenkɔgye bi ne afo nkwan a yemfra wa homatrufo iso 0504 588454 0504 588454 ana 0578 405519 0578 405519 na nimienu we ofre na se nimienu no eyeze enko na ekokra na please try again later frɛ number we ka ho 0265 441995 0265 441995 yekɔ mensi ahemboboa no yekɔ Ejaba family house ena Odifo Samuel odi ni djuma yekɔ gye akwankyere mu ohwam akwankyere papa no na nyoma enkonkai emfa emayen yene Thomas George Ameyaw ono ene Boga no a wo ma papa yi adwuman na chief producer no edi nkomo no ye kyene ne bi egum power so yenkotie no
Maybe a person hear me interview. My elite now. As I may to me become a practicing and see here. Indeed, ya we a customer casa, young man, yes, sir. Independent casa. The don't say, Papa. Catch a question for say. Me my born we ask my young papa baby. It is a radio station of us women Marcia. Obi onim obi anaso obi obeti a program biano. Offering Kranza a demohano. Many question for us. Go to ahead. Boga mpacho wadaroma oyonkono de na wo wone ne ntem se de wo ka sanya fu asem no e yasem be na wo wone ne ntem me say me manu sheba fusu e ka wa bom ya sase we su no ma hwe kwati fori ato pumping machine manu me so wa da dia na brante ntemu ha na be ye wo investigation na be hwe na bisa ntemu ha se bi kuafo e wo ha bisa ubia se kwati fori me relation for all this years esika kwati me kotra brechi papa me dan ba ko pe si sada na sana me ko dan kitchen me si kan nyina be dia fu wi be fa asase adwuma man ya da ho sisi am je se ebo me dan kura me to hu am yen kakra se de akura mai sisi mai mre me so metime nya bibia di so enti me kwa kura sisi a enti se aje wadaroma ne etie ne on se 7 preduasa mpenfo se kwase bi okwase ne miani cruise ena obi enu ho obekọ police station aka na asem ya da he ne obeka ma na yede sa ne mom investigators no ne be hu sa asem no nipa na ka na ye no kre ana asa nye no kre ena wo na wa be ye sa complain no ntina ma frɛ no de wo horom no e bi amene ne nya afuo no wa kire ma ye so so wa trama sa so ye afuo na no bae ni ade a wa fa frɛ fo we mu a wonti man fan se dan kora ba akompo no dan me ka tire no woni ma menu ni papu na busuafo ni so ye da paafo se sa twi ne ka na otiase a single room wa tan ho ma na bu afu no na wa ye ne dada e na wo be hwe so na ma ye bi papa me so se o pese wo me kasa nsomo adaje dia momra yo adaje se eye den ase wa na ye be ba ho no na ye wo so ne wo kasa na me so me pese mo ba don't even come to me straight mo amonye mo nearby ye be investigation but one kasa ne pese ye che bibi free ho se afuo no wo ma ne yam ye nche ana se wo ma ne yam ye nche me ma ne yam ye nche okay Timbacho mi kom mi tukwan so wa wo se si ana me ne ayi ono an cousin crack asa se on kan chen papa kuma se we are sorry because pay ono an ko so ba me na so ha on ti apo nam ka se on ti apo amia me ba ho me ame se ku sunyan my elite nti ni di mu ye se ja usu enti wadaro ma me da se pa se wo pentem so wanya nto bose wo chemi nsem bi mu na che according to wo de wo se wo ma ne ye me nche bia enti afuno na wo ho no mo na wo ye se on hwe so e ma na wuntua na ka me bibi o ye me tua na ka na wuntua na ka je se o ya afiba me man bibi de duru ba bi ono a san krata se onti mo nya afuno because o mi se no so wo krata so tuta mi se sia to ba me de sa krata no be chiro mate wada mana wutu abosumi bia na tu ana ka se ntiane ka mi very stabile o hia na wutu ana ka se ana ta na nya fix mi stabile o hia bia na me de no enya fix na me ka se we di mi me hu ni masas no so e buru so nti so mo ye ka do sem mo pe mu no fredi a mo amu na ntu ana mo mra but I just wait any dim wada ma wuti me hwehwe mu de me ye me hwehwe mu na wo na kasa na me pese me ti bibi free won me ti hwehwe mu de 7 predators ni mu yadwuma ye wada ma that's big what my FM station no dey say your friend SOMPA FM ni SOMPA TV station station man SOMPA ye SOMPA FM SOMPA radio SOMPA ye yes SOMPA ye there be SOMPA radio station 93.1 maybe ansana una ka side hello David hello
Boga. Hello, Aja. Ansa na minja wo no. Wo nhihye wo sika bi de ma no. Ana se wo nhihye na afuo no wo. Ya na me plan makuma mi se me chen bibi. Aha. Oso me man 1 billion kra ompe. Na me say okay, nti ni papa no eba ni papa nuan mo friend payimfo, ni papa nuan because he is ka the man. Oso 1 billion kra me the man is not enough for him. Na mpese ni papa hwe adwuma kwasi for aya. Ono oso 1 billion is less for him. Afuo no ya behwe ni video nyina wo me phone so. Ayo. Say cashew. Ne abe anything. Ni nyina ma behwe. Ayo. Yeah. Ah. Bye. Ajawuti. Aje. Aha. Me behwe ye no. Eye no kwese take afuo ni ade da ho no mo. E na beze hu say. Kwasi for ni bi atikra na. Ah okay. Enti na mabisa wo no. Else no nti na ma. Ni na mi di amade ansa na mi tu kwan. Na kashi ma. Ni ni anum ne wo fa num nyina me bopa obi obedua tik no bia mi tua ne ka. Ye ba mi tua mo ba de ye beduru ya no ma tua obi aka. Sikan bi sa kwasi for so ni bia tik no. Na ma bia mi tik ansa na mi tu kwan. Wadaro mamango no so e. Ma say How does it? I just may see my ear come into it. All right, Mate. A honey asem no, mango no so Aja usume kwa baby na mama Abua. Paper no Thomas George Ameya Boga no ene aja furiye no. Kenka baby kakra mama hwade. Edosu nti ye bono tofa baby ehia no. Na esoro de ne ye an agreement note. Na essentially ekrata ye da was said this share crop agreement is entered into this at Nkranza Municipal Town this 14th day of July 2020. Now just say 2020 in Fimpim no near Duono. Boso mensunim ne da na tosu dunai. Na wo yes akrata we sing. Na eda Yera Thomas George Ameya. Yo wo susanso ya no wa ahafo region. Ono na klata na kire se wo asase no eye ne dia. Na Yera Akwasi Ofori ya ono so akumsa. Ya no so ewo Nkranza Potem wa wono so na eye caretaker wo hwa asase ne so. Anase afuo no so na enne wote ase no mo a all complaining. Na terms of agreement a wo mo eye no. Ma men kan so kakra bi o se the farm owner Thomas George Ameya have agreed to permit one Akwasi Ofori of Ekumsa Domase the full responsibility of his 40 acres teak forest. Yes, a teak no mudia and 40 acres or the amane sa won hwe. And 20 acres of cashew farm. Now say cashew no say 20 acres. And wachi no so no 15 acres of mango farm. And also so ya de a wotimi e de man no. Na say miensan e na mebo so teak no 40 acres. And cashew 20 acres. And afi mango so 15 acres. And no first one na mayen tuamlika na yenkwa hasenum na ehwo hihye no wose eka bia wafuo no hu bia no wono Yera George Thomas Ameya no na bebo aha na yenkwa number 4 no agreement no so wose the owner of the farm reserve the absolute right to keep in his family members what or blah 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 yenkwa hasenum aha na hia me pa wose the owner of the farm reserve the absolute right to keep in his family members and other persons he consider fit to live on the farmland all farm produce I harvest shall share in the ratio 2:1. Share no 2:1, where 2/3 goes to the farm owner and 1/3 to caretaker. Okay. Eso mucha umiensa e family no kwa afuo wura ho. Na emu ba konso akwade ama enhweso ne a wono ye rofori no na kwata kura no dia wade twa to ne say I also state that I am the sole owner of the teak forest on the land. The caretaker Akwasi Fori has planted about 2 acres of teak, of which he is entitled to 1/3 of the proceeds. As ono ni dinkan ye ni teak you know teak ye fo no o dinkan ye nemom 2 acres of land Akwasi Fori ebe to aso ye ne de
ɔno no ɛbɛkyɛ mu mmiɛnsa na yɛwura akwasi fori afa mu baako eti tiki ni nyinaa deɛ wɔse wɔno a ne deɛ na mmom ɛyɛ two acres bi a na ɛwɔ hɔ no yɛ ɔbɛtoa so no ɛno deɛ wɔn bɛkyɛ mu mmiɛnsa ɔno afori a bɛfa mmienu na yɛwura afori nso afa mu baako nti no saa mango ne ade ne deɛ ɔso wɔn bɛkyɛ mu ɛno nso mmiɛnsa 2:1 ɛsɛ mmienu akɔ afori hɔ baako bɛkɔ yɛwura yi hɔ ɛna tiki no nso a yɛwura ne kasa odi nkan yɛ yansa na wɔkɔ no na 2 acres bi wɔ hɔ a asase no yɛnyɛ nso hwee yɛwura afori na ɛkɔ yɛ no ɛna no nso state no wɔ hɔ sɛ wɔn bɛkyɛ mu mmiɛnsa ɔno Boga ne deɛ no ɛbɛfa mmienu na ɔno nso so yɛwura yi nso afa baako nti ɛno deɛ wɔ hɔ no Ajafori paper woni papa ne sensan ɛ ɔmane ba ne bi tawa ɔkyɛ ɔsɛndi fra buchiri ba yɛ krata ben kasamu no ai ɔno ne san ɔno yɛ krata no papa no a ɔno yɛ krata nti wonim sɛ mo yɛ krata wi ai jo ɔsi bi kura wɔne hɔ no okay ɔmra sama Fosu medase mrani nti yɛnkɔ ne ntam mamenkyia mase Yaw Osei Aboagye ofiri Austria na bodin no evangelist waba samre wotie den owo friend say SOMPA 93.1 dote sepe dote yamana kwa aba Yaw Osei Aboagye se o abrochire nwa no ma yesi wa Ghana ha ameya ai me cha de me cha ne se ono ofra abrochire na jo nti ontie otie pa na idrume bi abrochire fo ya o monte ase nti ono o mo kasa Ghana fo de yenso ye beka ne se abrochire fo ni mu bi de nti aso ya mo akwa aba pa wonim OFORISUO SOMPA 93.1 in fact me raho na semu ya ya mama kai papa bi a okodo oya apatre sa na kana na empatra na bo bi ko ka na se nanka ne nanwo ewuro ye so be ka sa case na kata chao tinisuo ampa kata chao tinisuo wa fidie wo so chese de ntia ma me ka sa ne se ahiafo ya se mo mobo ade opa ubede na de disikani bi papa na sikani bi papa ko yes ade we aye den hwe ade ye de ba fidie sui afuoi hwe aye fidie su kura no timu se papa wa ye adwuma ye be sese ka mo de ye phone beto TV no so OFORISUO ma men ka se mun chie ye nuanom asabe ebinim a omo abrochire ene ye nuanom a ebi manya sika ewo Ghana ha OFORISUO ma yanka se bi nkyere wo mo se edumre bi o mo ma ohia eye ya na nipa ye nipa hwe ado akwa bi so ye de ha de eye punishment o ye ne Ghana ha de ukwa abrochi mama farmers eye sikafo ba ye ne ha de farmers eye punishment because akwa ko school no di bone a ye twa ado ama no ye se ye punish no eti so obi atima ye sa mfuo wei ama na bat se de tiefo mu hwe ahwefo mu hwe nansa na wunu adua efiti nkwala brem emedu se no awurade nyankopon kra na ene enhoho a ene nnoa bi ye fro mu memena ene nodoa nti se de papa yi ofura abroche na bibia anya ma wro sa ye ma bufu kura ne se ne babio se hwan na gira ne nche yo ma me ne kasa kucha se do to bo abod no ne ho nya nan se we tear record na e ma bufu cha bibia ma adi asem na wo ba be kache papa yi ye fa phone ma adi asem na ba be kache papa yi na ya me ya se producer ne kasa no paper no was na person ko busa ne se anyanya bia mo ye paper bi ba papa na no asem kura no akele asem no wacha se papa yi oni ni re wo koma papa 100 million na papa en kana no ntum ohiya ya wo mo se friend se papa no Thomas John Ghana was so pentem go ko baby okay se bia so na kuta yi nti wo ka mu hwe no se ye exam sa papa ye wote yi watwa na so wa fail e wofo no me be se me busa tiefo se papa ye wote yi na se ma wo ka ene paper ye se ma wo ka se ye exam sa
papa ye wote ye ya mombro wani ya wote wane ne yire ene ne mma kwatra sabi nwuram na de ku mi kwan so mo san bagye etu a wo san de bon ho ban abagye wo san gira ka kire papa yi se wa amabra cheze mo obi amabra eda ba ku bi ebu ye wentima ende wo fa ho ban papa ya kwatre nsuom afuwem adi nsuo de awia ene de wo be ka kire ne se eba wie ya dan na katacha ka se bi na mutedie wo se ka banya nipa da se no se ha Nyankopon say ye ne yeso obo nipa wonu no so obo nipa wo kwan bi so eye ne bibifo woni obi aye adwuma no kra no watima ye wie no otua okakra na ye dai na ye ne ya ebini papa akwacha ne nti papa yi asema ka papa panimu pa sabi mpradwesa ye busa sa akwashin wei wo se didi papa kratam na sabi do onim ye do poto ye wo chiso di bom masa edume bu na ukno ma bi se ya ni mo hwe na peso keka nsam ni ani afidi e osma menka nsam e kwase bu ti nete ya nipa ebu nipa kwase ti nete ya enu ti ya na eduno ma bi ho a wo ka me papa sam wo ka me ofa bi asam adana mo de koto we so adana mo sa na te de kokot masa edu ta me nya nkoda obi antimi fa koto sem nwenwe obi a wo fidi e wo so bi do nya me wo de koto sem nwenwe ya so de duabo be nwenwe e wo kwa bu so se wo fi se papa yi se wo bu ni kwase ade a ye betima ma papa ka se fuo no pafa wo ni wasefo ni enrade ni enrade ade na sisi se mo Ghana asa papa kwate fuom wo se ja ka se we busa wo se na utua ne ka han na nya yi e wo ma na ma bre ne bia awurade nyankopɔ Yesu Kristo awurade nyankopɔ Yesu Kristo masa makomete na de wo mni se wo de he take no wose wono na ye meboa wo ye bi ansa na we beye ma menka sa asem we se wo de yin take no kran film no ba na esen say you amango wo meboa ana de babiem na wo kashu na de babiem ana de itu de ye nyia yi na wo so na ye no wo de nyia no kran film amasa na ye kashu ama kashu aba ka sa asem keto wo du aba ma na ba ka sa asem keto hey ma menka asem aja ka wanu tu de tempotre na wo de wo exam se watwa he ma menka asem mese papa no se na busu ani bi tie du me bi na sasa bin producer wo bi din sefo ache ni nua me ka cham sare atiefo munya kasada na afutu ankancha bo papa no anasa mabusu ani no na papa sabe mabusu ani na kama na akoya sa sabe adwuma we no obegya ka se mema 100 million awurade nyankopon 100 million papa nka na nuntum ha onya ya ofoso ohia ya wo mi donya mesa papa yi ye betima ka tra ne se no nya mesa e dey be chire papa yi o mra according to paper yi ye nya paper ne so papa nua mienu kura na ne dia papa se ne ho beto no o man 1 billion na no ka se papa se ye man 1 billion ko papa o deserve se o ka se o man 1 billion ko wanye wo se ade a wo kan ye de atro ne atro timnatan ka o se nipa dasani wo koto so damna mu a wo se ye obi mayimi o obi mai no akwa cha o shahen wo se minie wo se twena me pa homa bi na me da dai abatun na wakopa bro okay to bie ya na kan trim dwa abibifo ye trim o de maka cho se me se e de se bibini be ko heaven e wo kwan bi so heaven fon kan bi do nyame ye nie wa dem obi ni be ko heaven me ka cho pay wo ye sofo ye hoyo ana me bufu afu no obi ni be ko heaven aye kwa jese ha ofoso papa no o pass okay okay Elisa mi do nyame safuo no papa e betima ka jeje onya fa ncha no ye hwedi besie kokwa ukore omuna samu adan sisi ho adan sisi oni pantim kotam ye krom wo ye nim dan bi wo krom wo a esuo sham wo bi antim okay opa kom ye bibi ni ha papa ko akoma to me say exam to watwa that's it omuna samu say de ya tro na ya tro eno ena lati kasem ye be kind of court scriptsy what is written is written Odivo yentio what reason aya why have you make kasa na ko heaven Odivo eno ya Latin kasa wa hwe ya be ka ketrema court scriptsy what is written is written court is scriptsy and scriptsy you know odi yankwasem no so omono wa hitien na ne hiti no me de media ba form because na komane si sorry ye no o se kwasebuo eya di mamini ene ma twemienu enam edidija enimuna enenam ofosio eya na eye de se etoda obi wa brochire o discover obi wa Ghana
offensive fee enkoto prot na nipa ni dia ya ne yenti ho ase dem chota se sefuo wei any prot se papa ye wa bro chire di ma papa na ko o start se otwitwa atonton a akasam ne kodini gina court o kodini gina court hwefuo paase efuo almost be 48 acres dem ni mani ko so ehu hwefuo ase na o hwe no baye ho sebe etise obi da ho a wo hye da anto aprapra ho na kobra ne wotia buchiri na oyonko hwefuom awowo eni ye nyankyere no mu a ebe pam papa yi afa hwe ba bia wo da light ni wo kwaye brentuom no de wo light ni ho mika se kura na nsuo no papa panyin wo yi obetwi bucket akonsuo no more than konsini say no akosansuo e de bedware edu anadwo a ehwerema eboye moti anhwerema ene wofu ye tre kura sinta aja insu wate aja kafra me bedi wansa me wura hokra ma ho mu de se mo tre kura se ye tre kura sinta nim de enkurase eye kurase ase trate ye wo mo bi se de no wo hene yire kan no doa edu anadwo a ene mo na ba yi wote se yi entontom ye kekaw basa na komprani chefu wim hwede nipa bia ye bra wa bre ukotabi 100 million na wan hwene ye na bedum na bi na wo fu adoa na wona se atatai okay na obeka se sofu na mo mpa ma wana se kremoni na enyi wo ye pa chaw ye bibia mum ye hwe eniema ye na wo wi fo nsa no ne wo hwe nsa ye because nsa ne nyina dey eye pen difference any wom okay me pa chaw pass papa ni tie mi a onye very very careful ne wom asade kese mfama papa yi okay. na akowie no enna ho amane hunu eda manfonsia abrotia OFORISUO bema de yade ye wo enya wo de no emfa anya wo yonko ena wi asesa wo we wo fo nsa ya no ahwe wo de ene na wo se awi abonti ne nkuto ho akire no wanhwe ya wo kina ensuo beto amankyene nso no waka agya wadwo anasa wasusun bia wankasa no dwene ho a wonte ase OFORISUO se yekwatwere ni mu a ye nwura mu ewo eye Proverbs 2029 wo se mrantia ni monyam ne wan hoɔden papa na ni monyam ne na hoɔden ya wosi su wɔ ne mabunu brem wanfa na hoɔden no ani sabi kwasampafo ensem bi wanfa na hoɔden no ankwa akwaya akaka bensem anyina ne matiri so ankwaya ne ma bia ensem fra na mmom no wɔde na hoɔden no ayi adwuma sebe yo no so ne dache eni ne ya wɔkɔ ne nkɔkora bomi no wɔbenya gyina bia papa bia gyina wɔnyɛ arehu ni te sɛ ne wɔte ase ne me papa wɔte ne suwe na yɛhwɛ first Timothy anase Timothy wo medi nkanti enum eyichemu du nwatwe na no wɔse atwere no se nantwi a ɔpro ayuo no manu ni bi nantwi ya wɔ no ɔpro ayuo no mani ni bi na wodwuma yɛni akatua sɛ no wontimi mfa obi papa enkotena sase kwawie so na wose wonnua mfudi emfama na no woka bibisa papa no mango ena cashew ena de say ayi your friend say tiki na woka no wose papa no niama wose sefrefuo ni mu na enso no wantimi amfa sidan bia no ma men kan hire no e papa kwan bi adaroma ojami kokko ofie bi minimi nua no na wote ase na wode ma abunu na asabra no woye no na wo ye no your friends efora no uni kwan bia so obewura mu se bode na obedua wo mo se banchi na obedua wo mo se kubede aba wo ka se wadua ne wo mo no wo efora no ni tumi bia so odi won sa beka efo no bia gise anasa bode anasa menkani ade ni nyina no uni tumi so obekwa efo no makoto bi agise de wo hwe efo no so na wo de ama no se wonya abunu o se abusa no wono ama kwan anasa bia wono akọ no watwa bi se bia na de gene no adi enti ya sra papa no woni mu de ma won side okwa abrocho mi ni fie dodo a wadi na so mo okwa eti sa abrantie bi okodi afe wa abrocho a wo ba okwo hu ayi ya fra ni sen kotra wo kwan mo bisa no papa se bia we ye de be ya na se we ye de be onim ga na ha se no masem nti no mo onya sa nto papa so nsem na wo ye no wo ho no nti ma me fancy ase no mo ansa na me nchia modesta HR ya no wo Ghana Health Service Ashanti region katachoba me chia papa ye wa papa efri mu die oni ya ka ya beche kakra wanti so for Dominic
country nso mechia no Lake Road Baptist here no ewa contact one ne ho kene ye besre papa no se baby a asem na kwa koduru no ye besre no papa se obehwe na woni papa no atrase asinkonwa ekena ye di sa asem we echi etiefo mu tie ne ye di sa asem we echi na papa na sisi sem a wode edi papa no entwa yie enam ne kwa so kra ye kwa homa no so na ye ne yafrefo entwetwe enkomo 0554931931 0548931931 hello yey and then you plan to go mama nchia no abegafo ohere wa samra and sofo and producer bikiamu nava mama nchia asna baby biduru bra kofi oba kofi ebe nchia hona obo ofo gbegini oba he akya yawo because papa we be papa fi adura se bi mpediasa abrabo wiase abrabo na abrabo abebo no sabe ne se nko bi o sa fi di ko de awa no di o ti mi le bi so ja ho tra bridge bi an ma che esuo awo ko na o so de ba e fo papa so abe ti ma se papa so di am po atwa no ti o tweka no na no mo asa mo aka no oba ye ni be ti nyaye mo papa ni che fa bi obia no onye man ko ene kua obia do kua kwa ma sabi ofa o treni mo atreni se mo ko ni me da si pinya ko shiram okay hello ye man ye 10 times so na ye bre no atie kakra ya jeso me ka se ma kraso esra mo papa no yo da ku adwuma enyi isi kura se papa no ko fa de bla fo no de ye adwuma ana fidia no nipa no gine 30 million kura afikra en fie do ko mo check ni ready ka 20 years no okay hello Pani ufrefri udi de say me din de rahim me ka se fa sankaba okay we have to be eno bi sa so ni check gari so mu nipa pan we mo van mo di fo sambo na me du nyaye ana me check visa ono se me ni jeno pa me se ka sa my need to because of payment hello Panipa ufrefri udi de say yebre no hello good evening maje so pani yankwa asem no so okay ai mato asema bolu fu ni papu ya pa me o penzema bipinti me momenti papa no fu be kwa ni buso ni bie tu ko fu be millions me na fe back at na be papa no o ni so bi no mo zema be bi me mudi ba papa fu no be buso ke wo to se fu ni at na be shi kwa 3.1 okay hello Panipa baby afrefri wudin but friend Abdullah ka se freedom ko fe okay Pani yetio hello good evening mama maje so yankwa asem no so me chile o me super papa na se mo mobo so mo ka bi manwai yo na boga no sanko koto condemn krana nka history asase kese we ya ko nim kan ko bebo ka bebo sa 1 billion no kra o kan insemo amon ka bi man nim se mo de mo be ya manabro so ni che o mo asamo ni abagye na okay hello Panipa baby afrefri udi de say okay I'm sure minus and you can say nearly no money can have it. People be needing to have anything could be a button because if you more in it. You more than 5 years could be. What you can put in within it, taking it. Only when you know the food with a 2 pounds. You think Cassandra was over the come on. Nyametia se ye besre ya hwefo ene atiefo nyina se eye Ejafuri ene George Thomas Ameyaw wo mafuo agreement no ya kenkan krata ne bi
na sɛdeɛ nkrataa no mu sitie no papa me ya no so ono so ne krataa wo ho enti Nyankopɔn hyɛ ne ho animonyam a wɔkyena yɛbɛyɛ asɛm wei ho adwuma kakra ka ho nyame yɛ adom a wɔkyena ɛno ɛne yɛ first story no amanfoɔ anwura mu ye ɔmona samo akora wa me sɛde na bombo no si ba no ɔhene yere kura ntumi anwuram na asɛm no amanfoɔ ati ne so wɔ dem a awrahu ye papa enti Nyankopɔn hyɛ ne ho animonyam a wɔkyena no saa asɛm wei no yɛbɛsan atena so biem ɛfiri sɛ sɛdeɛ kɔɔso no esi ba no yɛantoa so koraa no a asisi ɛyɛ o asisi ɛyɛ papa asisi ɛyɛ papa ɔhene yere yɛmfa deɛ ho nto dwa nyame adom a ɔkyerɛ dɛ yɛ bɛtoa so asɛm we sɛ yɛantoa so koraa na ɛno doa na awia nyina wɔ mu timewe o ɔma awe papa ipa anya asɛm ketewa enti yɛbɛhwɛ aka ama no na yɛnkɔ sɛ nua Ella ya ne wo fida da mu wɔte kronom ne ba preko pe Bene Safuwa Aboagye Bene Safuwa Aboagye okosuku ewo eye New Life International School abofrey Nyankopon de afia kanimfie ho nte no Benis o maame Ella wose yen kan cho so sere Nyankopon hira na adom ne nyansa ne nim de hunu mu esi ase ya wode dum ohini Solomon ni bi enfama se be ya won so abrabo ebetimi asipi na sita na konkan de ama wonte no Nyankopon hira Benis na oma wonim de oma yokodro hom ne bota yenti odo ba wiase no entimi mrem na homra faso ema abusua no ene my God na nyina happy birthday Benis Safuwa Aboagye ya ko school New Life International School kronom na abusuafo baabi a wo bi a wo hwe biade ha wo bia no bo number sim 0546 883287 0546 883287 and 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 dia ha wo bia no ye beje so apa no pomesi bre e dia over to you for maame ya bo a oba ya magazine ye ne ne di dwuma e wo afidie so oye collar papa ketachwa damfo pa na kwadwo safo kantanka ne wofa ofiri mu no wo so da obi bia ase fijabo aman Iiasem Mpe Nipa me akwa na mkoye na ewia oba beda ya ase oba ya magazine wo so da obi bia ase edajema so ye chia no ne masara ko eda one ene sarakuba edajema wo kro from ye chia wo mu okay